rules in our area no so no I say my bafon kwakra because onyankopon di Jesse achi ma na benyini be ye nipa kese okay nti fan say oye sofu pania ne sa okay but Jesse say me pese me yire me ware no in fact Bible am need okay but historians just any friend net zevet nana ya opacho fa maame na o she blue no eto so maame ya nche da nya ne picture but historians etimi enya image bi no mo draw ye and represent sa net zevet no maame na o she blue no na make am anyone way to Bible no munsuo was fa maame to how di David akwa nye we no oka was maame o she blue ba picture ba ko bi ho picture ba ko bi da munhwem muhu ana mo de asoso wa na te ho maame na ima na te ho sara on kwa sorry on kan Bible ye ka ayi hu asem ye say odi David na akoto na ya we okay ode Tofiakwa ankomo so good we da wase sa maame we na meka no asem no enti just say maame we de oye Israel ni kron okay and o say dia why na say wo de fin aka maame enti na wo say oni ni separate oni ni jawade oni ni separate say be ya ne ho be fi de eba Jesse team no okay na onim wo say ono so enti un say ono maame no ene omo nhia die no say enye pure say ho nte de a ene na nkro na ya wo mu nyina so omo ye illegitimate okay nti wo say ope oba ono so eye amama mu ni a ono ne bewo na so omanya akoda na so ye legitimate son and daughter nti unim de okoye Nezevet na bawa mami we abawa na bawa in fact say in maid okay mami we abawa no ye Kenani okay so omunyina we ye mo monya we mu so ye Kenani nti omo wo dia na se fi bi anim nti oma ye nhihye yakọ animu day a one Jesse ni maame ne hihye ye no se omra ne fie na o spend the night no abofra no so hwe ne maame ne madam tina one ne tina yie ene pa ho pen asem no untimi nye ne sa okay because for a long time na Jesse ne maame no enna okay into nya piti bi ma maame no because one nete eno oni ni susu hu se sei ena Jesse abeka kire me nti die ebe nie anadwo na o expect say me meba no on say festive occasion nti no den ya obenum san obebo yeah nti inse say me mekọ no mema wo wako abawan kasa kire Jesse wife no okay kasa kire no eno no so pene so because no afini kunu afini kunu ena basa on say ebi si penyon oh yeah Jacob yeah na also worry why Rahel no Rahel na also one na Leah ema Leah ebe no omu change ye nti sa pepe na ase nsisi ye okay na onim one ne koda wie ye no ade ache Jesse enhuhu hwe maame no so ambo ho wa anchire obia nyinsem bae nti emra omuhu se maame no nyim ne pe akoba adwaman nti sa time so obo adwaman dia ye kun straight nti ono ankasa ne yam ma e person ko meku no be ku omo ama yes Sompa 93.1 but papa no in spite of bibia no odo maame no no ka just say bi munyai de moye no na mo de mo mane ngo na okowa bo friend David enti David ashase no mamuni nyina hunu se oye bastard kwa ye kan choose mpnaba enti mpnaba de a obie ne ho na ode David ye bibia okurum ho onyini no se obi wiade e kra na da hye David e wo fie ho ne area kote ombe force David nso so ama na tue sika no ne nkwara brem nkwara di ne ho fɛw saa mpnaba in fact se David yenim se obeye ohene kase e wo Israel a na chase ne na nye bete dabi unim story way based on Psalm 69 nti wa mutie sa adwumadi na mohwe no ubie Psalm 69 a o make statement bi wo ho
chapter verse 8 or say my own brothers have rejected me. Me ankasa me nuanom elder passion ka we be no kan no amaya have rejected me. It will say onim story we na say all kind sa asam na what dwumbe o kesene ne but say what story we are fe na we take some 16 as ye pa verse 8 kan verse 18 no me madane me nuanom mu ohoho maye me na mamu onanani a stranger. Wow. Ono nkasa ni feel he has become a stranger because even table crow mu didi hu no kwa na David nte hu bi because oye dwaman for ba na onim David eye dwanhwefo enyina sa na enim no but the reason is omo man ko dwanhwefo because at that time sa area ho be nwan ko didi no emo akese wo ho jata wo ho sibo wo ho enti so kwa abo bi kranche ne nwe no mfa ne musio nko emfiri enso emfira busuanum that was the aim. Abusian for sa fei na odi wo fidi ato a we eye ahintasem mystery che say ade a wonnim fa David ho ena no pay akwa ben utira nso kwa masa me enjoy show no kokokokokokokokoma mitio enti David ewo ba no say bibia mu no ho situation bi a wo mu bia no bomodi anso be turn no up to your advantage. Yes. Afei David babia na okwa na nani gige pa yenwuram. Yes. Brauti. Me say David babia okopa na ni gige yenwuram because o fear oni ani je. Ba cho mo fa na yenwuram pictures en nto so mame. Babia okuta haba ha o hwenwan so. Babia okuta senkuo no. Very good. Ko tadua sesa na emmoa no gu ni nchen na obo ne senkuo na otonyom. Wow. Now nim David nso so na kokko oduro ene sura no nsura de nyina no osua ne nwuram because on jata ekon. Wow, sisirenum ono sisirenum ekon. What I say onyankopon so ani di na che muntie na me start free friend say Amon lot no penso de baaye no because Moab fo moja e wo David mu. Okay. But na omunim so yem penaba ni maami akobo adwaman because ni kunu for a long time ni kunu ne na enti so akonyem dia say obvious so akobo adwaman na maami ne so amo papa no amane maami na mo ho wada say akwada no mum ne maami lie maami be share ho mo for 28 years maami keep his secret no enti unim wow enye wanwa say story no mu wa maami twitwa so na enye wanwa say emra Samuel Unyakopon ka kire ne say onko Jessifie no onko anointed nipa oba be replace Saul because Saul no wa yina dikra da. In fact na ye nyina adwene say eye Jesse ni nua no efe say ne ma no nko but na eye dwabo the elders of the town e bi hia na enye won say ye pe Jesse ma na David nka ho because tiurom at that time na David ni ho because David no na omo recognizing say Jesse ba inti ye line up emra so events Samuel be ba no call ne ba ye no a line up Jesse man na David nka ho bi ya frɛ no Bible so kire say Jesse man no omo ya brane akasa memma kama na omo ho ofe in fact Bible no so describe David say na no ho ofe oyusu word ebeba nipa bebre dwen say na oyo free okay. No ante sa but omo use that word not to describe say na skin no any bright enti obi ti say Beyonce was a Beyonce or a black woman but her skin na any shine okay sana na David die ne tie say na omo area ho no mo skin tie na David die ne da musronko enti na nia makra no na e sonko David was a very beautiful man. You use beautiful man, Bema, but that's to be a beautiful. Bema is beautiful. What's a handsome? Yes. There's a dance. And see, you're from buy, no, not David in come. And see, someone so buy who first one now. Hey, I brand to ya. I miss here, Massa, mistaken, and you're not that. I say, oh. Second one aba, third one aba, fourth one aba. Afi omu nyina bewi ye no. E na se obisa say, enti oni obabia wo babia biem.
ansa na Jesse beka say ba ku bi kra de em so o nenamwuram ho ba bi kra ono anyi ne hu ni say ne ba ono nenamwuram ho ba bi kra na Samuel ka say mo fa ne mra ko fa ne ba mo fa ne ba ya hohu ne ka Samuel a o si guya fantastic guya eno mo ano Samuel anointing no but you know anointing picture no to so man so enti it wasn't easy for 28 years now or anointing we pe and a Nezevet a unity uni memra mo Fred David so oba no okọ ma me fie and man busan say eh abrante na de wa bantam because ono de ono okọ akmache ko no aba na dwo enti wo bantam sa na enwan no say menya nkra se me papa frɛ me ma me say wo papa frɛ wo ono onam he na ekofrɛ wo sisi unu was a brante o de dika na me kwa member sa meeting we dem pese meeting bi wow tese ne maame no eso eba meeting na say baby after 28 years na nim oba ya no kwa wa meru adam ho gina baby na o tie o hwɛ de ekoso nti emra Samuel anointed David pe na odu sun if you want to be right inside aha na obeka story ni nyina chill say David oba Jesse ba afi hu nyina ye din na onim say nipa na ya rejecting no omo di na tem omo sere no omo di no ho fe no afei ono ne ba ye oso hene nti say na be feel yes the rejected stone has now become the head cornerstone nti mason 40 sa semi asepa because omo to yina omo de emuamua na eto by do baby a blog ketwa na omo bom no ene hia ti omo bom na eda baby no afei we do baby omo de emuane hye ho anya ye nti ese ho no ketwa na omo kofa na omo de be hye ho nti at the long run in fact sa same way Nezevet but mo Bible mo kan Psalm 69 no a very powerful text Nezevet e kan sa same way e bo dance fo ato atwene no be ye chase bo titiru brebi nti ne ye wo maami bia okofa ba wa betena ne fie a osom no enia ya wo de sha ba wa no maami me ka kire obia ni ho a onim obrempon ahyase yes ene na hu ni se onye obia ekina onim de beto ababa wa no na se ukoto no baabi na se wabayi ni patiti ni pakese bia sei na be fili Tofiakwa onso me ka kire de ona mu nyina no mesrew mano nye advantage to you David okọ nwuram ho no enoma ne wo nwuram ho nyina akọfa ammo ne nyina adamfo osua de wo eniti na nya wonwa se emra Philistine for Goliath ebo Israel for tri so kika nsem kire mo na amema obi ti se so no e bema pa no mu nyina ada ne magu dem David ne ba ya akọ fesi Goliath sa ho den ne sa even say akokodo no fi say even no enwuram ho no osua free anything say oh situation bi na feel say ewiase nyina pa o it is over for you me say use that to your advantage nation will be free ho na mo awo Sompa 93.1 masa come on right and trust me last week me shebo me pesa wa udi adanse wa ha tiawa we dey etifo we dey mona Tofiakwa mame last week oko spread me in fact it was silent night nti we dini boshe so nti obi obo to bia ona na se ene de wa yinti mesan de wa ko eze abaso ba na maja pai yes well David ya tenin kapa o ba ne wa me yehu na sepa ehinta samwa e wo David ho ode ewurabu pa ma Mary mami ma sima ba ko taw na yenko yaminshira sak na ade a me ma fa wo mu ni se on se at times ye wonyame nhyehyeye a ye de ye bibia ba eduru ba bia ubehu se sa nhyehyeye no na enipa a watiri ho afa ho kakra o de hwe free lot ene ne mba ne side na omo anye ni ye de anko yie but at times ya ade na nya ba wi a ya ma ye nyina so empo niema efiri mu ba ti so oba tan bi ne ba bi watete no fine
but wakofa aba wakonyin awo na da bia me ka me sesa nkwada no se de nyame si hira wo mo no se de okofa ba na ba tani e po mo ko de okofa e fa ko ye be po akwala na wan hwe kura no akowu ada baabi wakọ na brabo akoye basa na akwala na wakọwo no nso akoye street child me kasa kira ba tan se ye se akwada no nkonfikyire okona wowo ana aboa bi kano a ya hwe na miama no na wonnim nia daachi ebefiri mu aba beda se asobani Tofi ene David no yeah ono na ni ene Saki de me wura ba bia mfie pia me de sua Bible sai ria ni me nwrai ura che anu ti your program no segment no ahinta am challenge so cause me you bia you are so dem kana so 4 years mo anya sem no nyina na me fa o okay but e hye me ma me kosua bibi okay ade we na Saki di aba no pe no e bia mama assignment ni me pio ho a me anso me kwa kosua but maame no na maame ne che do Tofi for a period of 28 years ya me am fa fie na nka maame ne bibi si na brabo ma o free we asentem a yeah unso ye wo mpana e bia nka we akosi we de wo ye yere okay nti ade ne si ye na o se nka opa ho ntoma ntem nim se na ye nyame nso hyehye bia na o pese o de prepare David for next kema generation bia ne dinanimu dia but me can say ma nsua sa asu no sa wo ye yere na we si ye dia o traje na nka wo free mu a bia nka japade bi wo fie kura wo se ye kyene ma bia nka wo ye David abro di senya si wie sa de a ese nka opa ho ntoma ma atiasefo hu na tumi boa akwala no se ne be ya o mfre busua ni mu okay kra owura ni owura yire dapa me bo ni diana owura Franka waje na jawada ya no se fada ena owura dapa wo hansana soso ne kofinum lovers band ya ba anopai popi ni momi se omu enjoy intasem titiru said omu pe David ya sem ne kwan a anopai show yi so yetimi ama ye hunu David ya se ankasa no a kire say ni da so ho ma obia Kwame Tofi Tofi metia nyina no ai ko adwen aba metimu ni dozo nyame ayi bi Sompa 93.1 dama mi wi school e ko ba se mintimi nko secondary school na ese mi sua adwuma no yeah ena mi sister kunu nti no atom me bi wo afigya sisi ne eja ti na mi kutwa be ni bi na da ko mi tam so na mitimi to 10 go form na wo bema nse Tofi abetro ni nti na ma mitimi beka kurum ha o I know because tama mi be sua adwuma no ma na mi be sua adwuma o sisi mi ntu mi 3 nsa anya de obegim wo adwuma mu ho yeah ti dom de convince ni se mi ni ma betro ti omukunya land na se mewo so de ana che se madwuma aba se ubeto na de atua utiri nsa de atua mi 3 nsa Sompa ti 93.1 ka pankro no na no na mi twam ho papa bi friend Mr. Adum engineering the magazine yeah na ni fie bi wo pankro no na me minister ne na me kire ne se if ya emena ni sie ni nyina me na me beka gu for mu nti no na ma mbeka kurum ha nti ya betwa na mkotwa ye no e ho resource enie na Tofi ade ba ko masua ne pa ni se ya ni nunu ni padodo yeah situation bi wo ho a isi a enye wo pe ba nyame ne pese ye de esisi ena Tofi se bi anka unime ena ke bi eno a wo fa madamfo yes nti so be fa madamfo ne na wo china BBC a unim echina say Tofi process no de e wrong but product no enye wrong anoisi hey say they have been for about show issue obi ayi ba akoto a ayasem kese ahintasem bi so asinde anope me boss my own boss ewa homane so me kon ho ansa no baba minister ho Sompa 93.1 boss mpacho good morning Tofi mpacho oman hine yaw adubuache enam ne ne kasai
Mame more yabaso. You see this revelation, and I think Saki has done a yeoman's job today. Kill, bro. But I mean, it didn't come out. What I want to add, they said, what who said, if he says see with Judah to coin say, Oko Krobiswa Kudiasem. 93.1. Na seba tama. Ne bawo de na mano e wo sen ka abofra no owuye no sa kwala ba kwa onyini o de ne ma na ware wan fa na ma no ena Judah ne oba no koda on de so wakonya hook up girl se de na ye kano no one ne dawie onyin san ye no Judah te se wonyem no injustice wa fa kwala na ye wo baba ko na wanyini na ma na ware wakonyin san ya o se yensi na bo 93.1. na oba no so no onim nyansa nti wa anyi ni sika oje na boso ene ne poma o say Israel for samre ne na no mo de kwa akontuo Ah. ba akono no dire Juda no wa hunu se oje ne tumi e di amano Ni we be kuni bo. Oya bema wa anya careful eno na ma ni bitimi sign check owi ana ne bofu se aga di di kwa na me ya betu sika we ejo yes adi ni wie no e na oba no say odi asem ka ye one ne nyem no 93.1. ne poma ne na boso nie Eh. onsana asopani ka say maame no e kasa antem na o say maame no kasa Ah, na so kasa ntem. tie mi o maame no ye oba nyansafo say opie na no obegu ne kunu anim ase Yes. ye tosu mienu abofra na oye sa de no kenani abofra no se coincidentally no no su din de tamasa Hey. se ono nsusu eyi di masa abofra no na ma na yes ah umbeku akwada no so he protected the dignity of the husband and the life of the little child 93.1. said the beya omumienu ngu enti Elizabeth, she is known as the voice of silence. Oh. Our Neil, Uncle Betty Akasa. Tobihe, there are so many women Nikuru no biako will be anteda. Yeah. By a will be or Nikuru Afane Chikeke. If we are singing at it, Egu Beman anymore say. If you're Donny a Mudia Wahoma Beman and more Barnaby if you are good anymore. Yes. Se mabi kache ni kunu bi a wo tre 93.1. obi ante da but obi wa fa ni kunu afa na chi so social media share bia mantamote so Netzevet is a voice of silence but okana no sutu mu no she de nyame ye no Wow. eti e ya disuade kese na sakidi ato one so obia pene chefa wo mu a obenya obia opeso sua bibi free sa ahintasem we a ode abeto ho no obia pesi chafa obenya ena wo ho no ma 93.1. on say ade ba ko ameka twato Jesse bebia wakoduro nyina achi o se me fi say se me nike na ni wu ana ebegima tum it tells you say obi ho no ma wo bu no wo bomfia enso na nyame ayo kese Yes. and shenia uhunu say baby e wu me free e say David ma baby e wu ni free e and Psalm 69 my be stranger in my own brothers Ah. kawantima anya bibia That be dabra. and ade ba ko so ami ketwa to ni in every generation and in every family nyame pagya nipa ba ko Yes. oko Abraham na busuam oyini frim obo say wayi Jephthah oba Jaman ba Jehoshaphat she Solomon now one kwan of us obepie David fie Yeah. na ehwe de ye kan sisi a David what it means is say your location and your placement does not count what Wow. counts is the favor of God Ah. mama from siane Bra, I don't pay you that so ate.
Kupon Shrao. Bivacho, Nidi, Eddie, or my Henny Yao, I do watch. Hey, Ochana no Paradi Aduma, food for thought. Pacho aye TB 5 to 6. Ahomache. Uria, no one in a palm for Sandy, a dear Chebia Sabi, Chinemuanopa. Ochina Radi Adumanopa, with the radio, no TV in Hosa. Bivacho, Ochana, Yankopon Yadu, my team in your or mine. Na, over 10 Samakasi. Ha, Minister. Papa. 1 minute. Wait, what I remember, Madame Sakiasi. Yeah. Na, Ubroni can say, Mr. or say a mistake or a challenge or a problem that makes you humble is much better than an achievement that makes you arrogant. Or say, or how a manier, and as a mistake be a mautimi brew hoaseno, a papa. Chance se ube dinkunim name wame mema wo so se wo hwe enema David efamu a saa die we ye ade a senka obi a o enjoy capability nema bia na wo na jafia ebi kura mpo a ekwan a nanka nyame pese wo prepare no no ka ontimi a amana am prepare sa and wo hwe kwan e fa so a David timi be hunu sanku bo pa ewura yeah. And in the history of the world, ubia ni wa utimi e boss enku asin David. Enti anopai ye pese nipa nyina ti ase se bibia wu kom na uhunu se eye mistake no. Sa de minua kwabna kan ye no. Enipa bia kwa mane mu ano no atimi ebre no ho ase tu no fo. Yusu sa de no. Okay. Na fa tu hofo. Na fa pe another opportunity na onyame bebo. Medasi. Kobi. Brian ye de asem na esi no. Yeah. On say David line na e ba ya ma e be wo Yesu Kristo. Nta sama san free mo ba na. David line na. It was a mistake a omo ano mo ho sa bre na e make ye ne say. Was a Ruth no ye Moab ni de. Yes. And so Emra Naomi Elkono or say baby a obekọ na mekọ o man be ye me man Onyankopon na Onyankopon aye me Nyankopon nti there no o convert free Moab mu eba ebedi nyame achi yes nti nyame ni so no na Ruth eye ne dia nti ne say de nyame hunu no nya no bi na nipa hunu that be nti ne say do not judge because nipa ni nyina judge Ruth so oye Moab ni nti no ho nte. But not knowing say nyame ani so no de na wa anoint we shira root dada nti sa line ni mu a na ba ya ebenya Yesu Kristo a o ye wiase agenkwa no. Wow. Anopai me da titru minu ya omahene ya dubo achi me da wase bra entansi radio ono we ni program o ye senior man o wada sabre o kwa asoro kro o bonu nyumbi ba se unua di wachi. Could you believe say ye na minimu a anopai katasha onyame mfa wo kransi ebofo a upa omna samuani ukọ mrante hin office a o mfuse wo yenipa osimitie na minimu o man hin de bie ni wa from Monday to Thursday ontie na minimu Sompa 93.1 ba o se bra mani je pa we ne so ye ni sei chese efe keke bra me pesa me kan se ne awoye no Nyankopon ni be hirawo nye nipa enunti ene nyame so akoso hirawa ba be nyame hirawa akoduro no umye wo ne pa e wo ni Nyankopon hirawo anopa yinta sama to makoma so kobra ene epon me kwa akoye show what she say die misika nyina me de be mu adi dia keka kon de ma hu se misika na opa di na dia keka kon so de wenti na bia me ma obibi adi wo de Sunday ko ade wo ho ka ye meka kai wo ye kra na ekwa mu a wakọ homa ba be so ana bona me hihye no ayi se ma anwene ho do omo no ayi se bona me hihye na ayi se me nwene ho ya nya nwa je ko se nhabo na me se kwa kwaje na akọ homa sa abeka ho oh abusiafo odifo Samuel abusiafo na abetrase no ye bedi nkomo si madupe na ewia
mede tɔfe nkɔmmɔ ɛbrɛ wo na nnɛ tɔfe nkɔmmɔ no ɛdin a wato ni saa na woteɛ Sompa 93.1. ɛnɛ deɛ da tɔfe nkɔmmɔ no so no saa na woteɛ wantie bia wayɛ wo ho sima du akyi yɛde tɔfe nkɔmmɔ ɛbɛbrɛ wo saa berɛ deɛ odifoɔ Samuel brɛ ɛna aso ɔmo no Tof. mema wakye biom Ejusu blu. na ho te sɛ Adom na. odifoɔ ho yɛ Odifoɔ ho yɛ. na ho den Ne ho de papa. ɔno na ɛyɛ sahe na odi anim nti sɛ ɔno no biribi ka no a akoraboɔ ka no bi a na ɛkyerɛ sɛ asɛm aba papa wada roma nso akɔ aba na ho te sɛ mani kan bisa papa ase deɛ na mede number yi to dwa wo a wohwɛ TV no number bi ɛwɔ so number sɛ mede to dwa yi bɔ mmɔden sɛ wobɛkyerɛ ɛyɛ ade hia me paa ɛyɛ odifoɔ Samuel ne dia me bobɔ number ni wi a wo de frɛ no na ɔmo no mo ha yɛ wɔn bɛkyerɛ die nti a me se frɛ no menka ɔmo a bɛka die nti a number na me di bɛto dwa no ehia sɛ wo frɛ odifoɔ Samuel ɔsan so ɛwɔ manhyia ahemboboa no Ejapa family house ɛhɔ ɛna odifoɔ akwankyerɛfoɔ agya ɔwɔ number ni 0504 0504 588 588 454 454 Mrs. Subium 0504 588 454 baako esaka ho nie 0578 0578 405 405 519 519 0578 405 519 mebacho number mi no amede ama we odifoɔ Samuel ne number sene no mepacho sisi a wobetumi afrɛ ofra wo se Tofiakwa se memfrɛ wo na obete nkomo bi a odifoɔ ɛbɛka ɛde akyerɛ me nhyɛ se emfrɛ wo mo no so mo no Tof. Number no any location me dia to dwa no asembisa ne se die nti na obi emfrɛ odifoɔ Samuel Ai mo edase Tof me dase se o ma me kwanya yi na yɛmfa nkyia kɛse mfiri odifoɔ Samuel prayer and council na so yɛ emfa ma obi bia se odifoɔ se o che obi bia nene papa na nsen adanse no ɛdɔso na na ɔyɛ mmɔbompo okay ɛne de nti a yɛ anto odifoɔ nka no adanse bi wɔ hɔ no ma na akwankyɛ bu agye sɛ ɔno ane tu ho anamɔm okay examanfo ama ne nti aha kora no ware tie du bre agye sɛ ɔtoa wo mo asebo nti ɛnɛ nso sɛ ɔbɔneɛfoɔ no mmerɛ yɛ no ya na nso ntimi nyi ho wo sɛ tɔfe wo sɛ yɛ wɔ aboɛ sɛ aboa bi patuo na obreko so anadwo ayɛkyi but wo kɔ abrochi man mu a patuo ne yɛ fɛnsɛ obreko yi obi pɛtɛ ɔne ne te dɛm so ɔte ase osukura bibiansi enso ye de ene ha de yesi patuo so anadwo a yechi bayifoɔ yo enso kwa burukyiri a obi pet one ne te dem enu te ye de abenne ene abedi wa ha because unwa bi ikosoro a na wa unwa wo twitwa one nti no wo twe bafo asemo ena ya dance ye kese ye ba ha ye kwa ye tempintin kwa ye kwa ba obi so dance na Tofia na me kasa asemu ama obi bia wo ti ate asese nya sa na Nyankopɔn bɔ wo kwa bi so ya na no mu ye no ma bia na ye nwo ye okay edi enya na nipa nim eno ti na wo kofie bi mu a de bia wo kofie bi mu a ya na wo tanya sa nkrofo a sebe omboto ma ye dry dodo na wo fie ho da bi ante sa Nyankopɔn oye nipa bi se o ma nipa bi chance se wo sa nipa wo nko na busua se osori na wo pagya busua sa nipa no eno na bronsama wo fie ho ana tumie wo fie ho na sama ni trimu aye den etu omo wo akire nyina no anya accident and the one funny nipa no nemum nipa wo bibi abusua no fapem gina wo so no won wo tu na ni esi wo so sorry gina yeah it is the person ka kire mu obi bia ne se na no ye betena ye kwa ye ba nyina dance aye di no maami bi asori antokwa ofri process wo ba wiase ntokwa nko am na wonim ne ma ahofefo nan yes say mai obia say ko bia nya ne kuro no wonim ba ko odi sun oso mo no me se me
ma ware mako miensa de me ne to ko to so miensa kura ehihim aba ɛna meka sɛ ɔnkɔ odifo ne bɛnko no ne bɛnko a ɔkɔɛ na odifo ka kyerɛ sɛ mepɛ sɛ mehu maame ma ɔmaame bɛyɛ bafa maame bra kɔ no ma bɛ hintasɛm bi wɔgye sɛ ɔmaame nenim ɔkɔ kyerɛ odifo ani ɔka kyerɛ sɛ maame woba wiase ntɔkwa ɛyɛ wo dɛ dodo na kasa efiri nipa bia no tɔfe maame ka asɛm kyerɛ ma nipa bi dasani nti aseɛ sɛ nipa yɛ nam wiase a yɛtwa mu yɛkɔ bɛɛ wɔ so ame yi bebree no mu ogya nko a oh masa egya etu no obi yɛ ade be very careful wasi ntɔkwa a wako no kɛse amanfo akɛso no ɛna gyina nwoma no so ama nnɛ animguasese yɛato ma ɛnu nti akwankyɛ na ketewa bi maame nka asɛm bi obi wɔ wɔbɛkɔ asɔre na wɔkɔ nyinaa no wɔsi wɔkɔ ka asɛm akyɛ nyankopɔn sɛ wɔpɛ just 10 million de adidwa but wɔkɔ no ne tiri yim adeɛ nyankopɔn de yɛ adwuma ɛwɔ wiase yɛ gyidie uni gyidie a adeɛ bi a yɛ de woyɛ bi a na ɛmoa ɛnu ti na gyidie no yɛ nana no first wɔn kɔ tutu kre a na ɔma yɛ na yɛ bosom na esi dɛm na wɔtwa mo gya gusu na wɔka nkyekyerɛ no ɛtumi yɛ adwuma ɛnu ti baabi a wokɔ yɛ a amoa wo no sɛ wokɔ odiifoɔ samuel hɔ a ɛnyɛ wadwe sɛ baabi akɔ amoa nti baabi a wokɔ na ɛmoa ana ɛnyɛ yie fa gyidie kɔ wotɔn yɛ ntɔ anaasɛ akwantu a wutuo debi a yɛka saa asɛm because yɛka nya debi a wokɔ airport play yɛ ma wonko ade oduru ice play ayɛ dɛ ɛto ayaw ana visa kura wunya me kan fo odifoɔ samuel akyerɛw sɛ bɔ mmɔden kɔ na mmom nyɛ baabi a wokɔ yɛ anyɛ yie obi fie wɔ se me de yɛ fie deɛ yɛ de fibroid nko ana ɛbɔ ma yɛ no boa nyankopɔn ammɔ nipa dasani sɛ nyankopɔn nipa dasani mɛtete daabi yɛbɛfa na asase so nipa yɛ no yɛkɔ a yɛhyia wɔ mo no ɔmo ana yɛba a yɛsa na ɔmo bɔ nsa ho deɛ mepɛ sɛ meka fo ma wadwan yɛ ntanta wotɔn yɛ ntɔ akwantusɛm ayɛ basaa wade ayɛ basaa ɛnɛ ɛma egu asɔre dɛm bɔ mpa yɛ dodoɔ na ayɛ wadeɛ nanso ɔma bɔ nkɔ yɛ ɛyɛ akwankyerɛ ketewa bi na wonim ɛno ti ne yɛka fo odiifoɔ samuel ama wo sɛ ɔkyena dwoɔ papa ɛkyena na kɔnwa so sɛ wɔni adagye nanso adwada nko adeɛ yɛ firi dwada kɔ de me se wotwu mu tan papa kyena na kɔnwa so kɔ ɛnɛ baabi ameka baabi odiifoɔ nam anɔpa yi ɛnyɛ asɛm ketewa so ɔkyena wɔbɛba bɛtena ase ɛno nti yɛka kyerɛ sɛ yɛde namba nto dwa a namba no ade to dwa no asekyerɛ no no sɛ kɔ hɔ ɛyɛmfa na wobɛbusa sɛ ɛyɛmfa na akɔ ahaya o manhia ahaya ahemboboa no traffic light no the whole Kumasi no traffic light ahaya ache because asase no asase konkron it will be bia o to obi o ye adwuma bia no se bia ne nana nete wo eye adwuma wo yo hene akonwa na oto na mpa udi nanso no 7 preduasa enkoye enoma bi jejew ye to adu ye yo se kodifo okọ akwanche ne ketewa bi tough yedi enim ne yehu yes yenim ne yehu we ya yete a ye kase ye pon a ye fun ni adaje wo semte akwa mapeja na da amafo na efrefre no bo modern ntra wo kwa yade na ye no unima no because uni ani no maduru kra enko na abawo horo tina make sure say me say ahanom obi abompa ya abo Ghana ha awurade yi metwam yesu we metwam wo ko wuradem na ntentan fa na nsugo metwam yesu di mo maba oboa uni gidie ti fasa gidie no gidie na wo bompa ye no eni gidie na mautuo na wutu na ode ko difo samo no fa gidie ko na kaje se me ko akwaje madafu bi medema samba we na menwa ka bi no madafu bi owakra America sisi e fe de park of maboni din ana oso okope visa satan na okọ UK na onyanko US na fe ne first account no ana wo kọ no na wa share white na apa na ba bia wo kọ nipa idoso na ede na wo gidie be na wo mu aso wa share white akwaje osigwa kuma se me kwa akwaje wow ade ma gidie asema America na no nipa bi kọ ba bia na dwen ne ntanta nti enye yie na ka ho bi yes me na me Thomas na me chinyigifo kan nye se nanka mete o chinyigi nti but ye hu se ye de ho bo papa no enuoma bi tofe ma me ka asem che yete nyame ado ye sene bi ebi hwe sene ye o de wotie na waka mena mu no enye saa na nyame bo wo enu nti nuoma bi na achia wa busu na wonim age akwankyere difo sambo madam fu yi se wo so wo kọ nam se saa pa wo kọ okay ye twen wo fie ye wo ha ya ka pi ye kwani mo se kwakumanganjo me kwaje aba ma ampa so akwaje aba gidie no wo ho be ye 100 na mo pe visa ni pa 3 pe na de visa ne ma wo no ka ho bi e ye gidie yes ti no share white no
etu ko odiifo asɛm na de ɛdɛ kɔben ɛna ɛde pepa wani mu a umfi odiifo asɛm akwankyerɛ no woyɛ a ebedu mmebia wo kɔ a wode nwera ɛna bɛkɔ akɔda nyame ase mebacho ni ede omono Samuel okasa de ma odiifo Samuel number no eye 0504 588 454 Sompa 93.1 0548 bacho 0504 588 454 and 0578 405 519 0578 405 519 baako a mede ka ho enie 0246 667 667 117 0246 watch 0246 667 117 number me ense amede amawi frodi for sisi app onabo Tofi kasi mami ensa fa so ne enkwe obi ka echi wa tro se me ntro hwe enso wa tro bibi enka me nka hwe yeah Tofi adansi a omono eka ho asem no yeah enam de kakra bi so okay abrantie bi atena UK abontene so 17 good years. Okay. Na 17 good years now de kwatena UK abontene so no. Yare enko a. Na chire de beto mu kra ne se ono ankasa te mo hu ne se ne mu ayedu se de bo atunu. Eti 17 good years na kwatena UK no. Wanya adwuma da. Wasting kwa. Edum na bi a ya sadi skafri Ghana. Ni asadi akoma no. Awre hosem. We na ne sewa baako ya sisi wa bi nye na sisi wa we die waya ade otie Sompa se die kwasiada no paye tie ya last 2 weeks asem na make you okay and ofa number no and ode ma abrantie no e wo hono and ofreye no ya de direct ade ne ma papa straight okay no ne no e kasae sabuo ni 2 year sabuo ne mem yo enrada adansi na ekoso wo hono no wow na asem na no ayedene wow abrantie no eboa no ho ida se be ye 2 weeks 3 weeks time no obeba Ghana ha okay adansi akese a ekoso no entrese fa won san hye odamri famu abi na panyifo se anomantu a obuada ena jeje su ka se anomantu a wogina ho wogina ho so che so abeje boo wogi boo so abeba fom oba fom so abeda obi kwansen mu simple dey be cool simple enti no sa o ba bia o haw ni amane hwe obi awale ne kunu wone be ma na tena o ma wo mamu ensia enani nanse ya SS ni bia ba be hye ho no mu a ono no na enuro so ono de be me se be ma ne nsam obi nti no oji be ma no afri oba no nsam oh otu anamoba odifo ho no na ade ba ko a eya na eya me fe eya me de na me ni gye ho papa no ho ne se sa wo ba na sa wodu be ma asam ba obisa se oye okunu okay oye wo dia se enya wo dia na obi dia na sa wo ba be dia ene e fa bag ne ko ade aba butia rantia onye mawo ade a mame onye mawo bible rantia nko ade a onye mawo okay me pese wo mame eduro bi na me de bo me ho ban na me de kwa wia obi ade onye mawo bas ade ne ya wo dia na obi fa kwa bi so sa obegye firi unsam dia tumlika be me hya hen boboa no ejaba family house ebia god na wutuo won kwa wata asase no okokowura asase no a obepie na ade abo nko na epie obeyam nya hwe odifo se asase te kasa bra na oni asase no enkasa mawo akwantu sem na aye wasem wo de ofisa no wa pra won sanka odifo enye visa ma wono onya ho adwuma bible no onye sunsum adwuma mawo odifo Samuel enye
kɔtɔ we bla na mo so beduru hɔnom a akwankyerɛ na ɛwɔ hɔnom no ɛna na ɔmono ka no odifo akwankyerɛ de ma wɔn hwɛ abɛsere asa de ɔbɛka kyerɛ sɛ kɔyɛ no wohwɛ anim a wobɛsere okay ɛnya adeɛ konkro biya ɛna nya adeɛ kɛseɛ biya na mmom no ɛyɛ nneɛma kakra bi okay honorable yɛmfa number no to atwa to na obia mfrɛ number no na frikyina ɛkɔ no ɔnkɔ odifo hɔ kana me ni wakyie sɛ ni nyina no me ana meka ndi ne de sɛ de yɛwie ne wo kana me kan ni wakyi 050 458 8454 054 0504 0504 588 454 0246 66 71 17 0246 66 71 17 054 0578 405 519 0578 405 519 odi for somewhere mensia okay Tofiakwa ide na kakra metima ka che yati fom ene yefo ne se sɔre oduru be bia wo hon man obi afa fom e pa cho omo de na wo kan me kwa be yi pa cho mo obi amfa mu sha na me anka se episi ni bi be se tudidi are dai anamo sembo ne ko na wo sam sha question na unwan sam awo ko so wa for the body titi sika no 1 million and the here ha ya ba ise sika na tofe mo je yan enko ha eti ebehwe na ya enti no obi anko wo de fagidie ne ko na ebe yi mate omo no me da sipi nyankopɔ so ya adom am so wɔkyena mo bɛka jagu asɛmpa ni ba ai gu pono so no ayɛ wo kwa akurase asɛbe bomofo ko nwura mu a okwa atwe aye wo mo bi ho akrantie to sam sa bo je mo ho apa so eno ma ho apa so tena anya sam ketwa ne mo bo hye na nyame ampata de kan kwa beche saki o bo hye no de bi e kwa keka ko no obi atestim se kan na sorry ko fam ko to amani na me kura dem ko e kura me ndia me oh wonderful abusiafo ye fasira kese e ma won so a utie odi for Samuel bre na aso atwam no se sei de tofin komo na aduri ma Mary atrase asopanyi justice atrase Kobije Saki atrase na sanso na minister IBJ atrase because waka wo say yadru tofin komo na tofin komo no Silent Night Guest House and Event Center Adaroma ena o maso yasen hwe abusunyafo enu anese wani ni kwase e ka kire ye location no ewo IPT ha container ye ben police police station so free na ekwa ewo right wo yese wo fro bi pono an o left e ho na obehun se Silent Night ewo na wo hwa European standard yen de enya kwanye wurawura rooms num abusian for me pesa wo di wani kokohwa de fa wo dofo koho keke wo de fa koho keke omo conference room kama enkonya no setup ni table na wo ho no akono keke na oduru ho a kire se environment no na okwa do kena hey kire se oh dabi onze nyankopon se de wo ye niema no se wo wura ho a environment na nkasa kasa kire wo na utwa pictures wo ho a mengase fa ko yo animu wan you have catch say me wedding me ko ye no UK alam ko ye no US because a ho fan kasa na omunuane no anopa mi mo akua baso wo akua wonsa no de me bo abaso anopa yi woni adwumayefo aka o maami o wo ho wekese wo ho manim tie ne konfa so 7 nipa no number no ena me de ema we 0540 942 916 0540 942 916 and that's 0596 103 338 bomodin
na kɔ na ɛmo asoro nkɔ so comfort meka comfort extra foam ho asɛm akyerɛw ɛna ya Bolivia Enterprise o mada Roma ɛna mede dwumadi a wato ne din Tofi nkɔmɔ ɛde ɛbrɛ sɛdeɛ Tofi nkɔmɔ so ɛna yɛduru sabre Tofinie, Tofinkomo. Nkɔmɔ a ɛmu ohwam, nkɔmɔ a ɛnwanwa. Dede. Bɛkyi wasum. Tofinkomo. Nkɔmɔ a ɛhu, nkɔmɔ a ɛsere. Tofinkomo. Geges, mihia Tofinkomo. Wenti bia wayɛ wo ho. Ɛdɛ papa. Ɛno ɛna Tofi ɛde brɛ wo. Tofinkomo so ɛdɛ. Enti wo dia no. Abusiafo Tofi nkɔmɔ so ɛna yɛduru memfa sa akonya we so na menhye owura bi den odin e the Cosmos yaw eba radio stations a ɛwɔ Ghana ha edimu te sɛ Sompa ye studio ha ɔno na yɛyɛ Ghana de opio ompio ne bre na ɛwɔ so ne time na ɛwɔ so yaw anɔpɛi ne maame ɛda form Madam Charlotte Sompa 93.1 me no kasai no enne na omudi 1 week ewo medema asenua anopai o ma hyase dada omo bekwa kusi anwumre no nsia nti yawo obra meba na maba abijamo sesa na eka no aha na ade atowani 44 years ewiase pa so fani mo eti yaw anopai woni wadwuma yefo wabusua oyire wo maame ni abusua nyina mamu nyina shedding asenua de medoma ehwa ena ene yedi na otwena no yaw de onim dada Sompa ha ye fefefe nyina no nadwene eka ho ena ode eye ti anopai me mamu nyina shedding anopai de yedru so ewo Tofi nkɔmɔ so no watu din sana otie menim sɛ anwumre nso obetie repeat between 6 to 7 sɛ wo amanoni na wotie mi a me ciao good morning sabre amanoni baabi eye awia nti me ciao good afternoon baabi so kura wo ho a ewia se no atene aba sabiri ade asa wo ho onso me ma good evening bara no pai asem ne se sa na wote se wanyame awie enti sa na wo de yeme anope masem anu no enti sa na wote 93.1 anopa so panyi etena ka mu no na me bo akosia mpofo agye nwom bi me da me mfa ho ne ahomache no onum kura na me bo ko se ho na metie me nyansa no afiri me yi babu firi ho a me nwom tofo no nyansa wo mtirim om de tworo nwom no me fa mafutu firi ho akosia mpofo agye wo nwom bi wato din saa na nipate na obewie nwom no oka asem bi che ho en kwese ketrema mpro anyumtuni akosia mpofo agye se onipa hia bibi firi wo ho a wode akrokro nko a wode adefedefe nko a na se onya de onya firi wo ho wie a afedie o hwehwe na chiri kwan akra wo hu no anopai masem bisa no enti saa na wote wanya de obenya firi mi ho awie ene de saa na wo de yeme anopai me giri se wutie me na asem wei obi besu wo ho na no meka amo ho asem wo ha
na anopa yi mi pese me kan asem kituwa bi free Bible mu na me yi asem bi free sa asem no na me ni udi nkomo Samuel ngoma etoso mienu no etia eye dumiensa enchemu a eye enkono eba no me pese wonya daje pa na uti asem esi wo ho na wo bewie no wo behu se tama asem a oka kire ni nua amo no eno na no pay me ka e de a kire wo se sa na wo te ni a wo pa firi mi ho wanya wie nti sa na wo de beye me Sompa 93.1 aso pa nyima minti o sa ngoma etoso mi no tidumiensa nchichi mu enkono ekono na otuye that sen no na ohwie no nanim nso wampese odi okay tie ni yo story ni nyina ye say makana hada ti me bɔ no tofa Absalom kwa doni nua ba tama ama nadamfo ama nadwene sɛ yare ma wo papa ɛma ni unua ba no ma oba woni no ebetumi ada ampa David atonkra ama tama aba ni nua ama ofie wa fiti sam wa to na otue no woni nua ama wanim persenka ama edie die ne siye na amo kan say ana amo say ma obi en free me ho enfredi me pa cho tie ni o ebra tama de ade a wato koma ni nua ba ma adie woni nanimu no no si dabi me fere kakra nipa dom wa ha so ni se me ye David ba me ye wo hene ba me wo mfna ne nko a esoso me mpese medidi wa ha bra wo mu nyina wo ho obi ampie na nka me nua ba ta ma nko a wona ye aduane ne ma me toa so na nipa ne nyina free ne nchen koi ana nipa ne nyina free Amon any time and chain free ho koye na amon ka kire time say me ba cho tie ni yo hwe ewiase wo be hia bibi free wo ho a hwe suban a woda na die enti Amon anya daje hwe ni nua ba time anim na asem o ka kire no nie faduane bre me pie no mu tie ni ye ni no wo nsam se me ka se medidi wo ba bi a wadno aduane no a minni me wodam me wo me pie mu nye ho kura enye ho me hye me bedroom chamber fa aduane no bra me wa ha wonim se maye mmere maye hojo na aduane no so a me pese me di no tame me pese me di no wo wonsam fa aduane ni si wonsa so mame na me ni di wo wonsam hwa se wiase ni pepe bibi afiri wo ho a wo de akrokro nko a adada na sa onyenya wo hwia ina na bi waso beto pinga hwe amon strategy o wisu e woni nua batama ho ena ye dan aso panyi na tama fa ofama wo ye no e de koma ni nua amon pienum onim dien wonim dien adie na tama nim onim ne wo amotrim ena boko ofa duane no na ode ko ni nua ho e woni pie mu die ne si na enso ode ma no se onie no bra tama de ma ni nua amon se onie no oso no mu na wo ka che no se bra tie ni yo ena obi a wo so wo yare da ho no onya akokoduro ena wo ho no wo Facebook no bra ene jaw message no ho me masaki akenkan de amawo aye Sompa 93.1 FM me pesa wo ba Facebook wo na abehwe enti time na wo ho no Sompa 93.1 ana amon so ana de ntuma kuru no ho a wo so ni nua ba tama mu abra wo de aduane ma no no ana oso no mu wadada no wanye ni nua ba e woni pie mu bra beda me nchen me nua ba eno se bra na beda me nchen me nua ba tie nie he ye betima kwa yie
metimi ni minua ba Stella dampa so metimi ni Monica dampa so metimi ni Grace adampa so biribia ni akire but o se no si nya kokoduro perso ni nua ne nsa no preko pe na taama yamu ahye no eno se brabeda me nchen wo mpa no so na menya den ofeni ni nua ba akora be so na taama bua no se ena taama eka kire ni nua amon se de bi ni nua berema berema se memfa berema da minya bi da amon don't do that enya sa eno se say onya sa Israel mu ade we ya pesa wo ye no Israel mu onya sa eni sa agegentwie samu yi abo aso panyini agegentwie na ba 1 million enti eye jimi nko 1 million asema tama kache ni nua bema amon se ade no a wo be ye no Israel mu onya dan onya sa na wona ye dwodwantwiefo a yaka che se wagimi sa 1 million ana ya dwodwantwie ba akopɛ ana oyere na me de ehimpo na me de mahohora abekoro na wo de wo bɛyɛ sɛ Israel mu dwodwantwie no mu bi na afei ene wo hene nkɔkasa tie afere ni nua bata ma akora ma na dwene nanso wampɛ sɛ otie aish aba na kon ho na enam sɛ no ho den sine no nti obrɛ no ase ene no dai awerɛhosɛm ɛna amon de etan kɛseɛ etan no pii sine wɔdɔ no asɛm wei na amon ka kyerɛ no sɛ sɔre kɔ hwɛ anɔpɛ man ka hwɛ koraa asɛm wenko a wote no aka bibi akyerɛ ɔse wampene sɛ wogyae no ɔhyɛ no ane ne yɛdeɛ bɛn ɛdaeɛ na bra na ni te ne ho so a owilizi wie ye pɛ afei deɛ tama ho yɛ ne hin ɔse ɔde ɔtan kɛseɛ ɛtan no na asɛm a efiri amɔ hɔ ɛbaayɛ ne sɛ tama trimani na kɔ na tama ka asɛm bi aso banyi to aso minim sɛ verse 16 okay verse 16 say na wɔka kyerɛ no sɛ na tama ka kyerɛ ni nua amɔ sɛ da bi minua minua ade a wayɛ mi efi sɛ pamo a wo pam me yi bɔne so sene deɛ woyɛ me no ɛyɛ nanso wampɛ sɛ otie no ɛyɛ fasi wo ma me aso banyi ɔse tama asɛm a ɔka kyerɛ ni nua amɔ ne sɛ wabrɛ ma se wo ne me ada ɛyɛ me ya ade adwodwantwie yɛ na wayɛ no ba sɛ wo san wie ya wo san pam me sa me nkɔ no ɛyɛ kyɛn sɛ wo ne me ada wa break me virginity anopai ababawa afere sa bra no frɛ na onfa bi meboa ɔde wato blacklist but me pese wo twam fonyini kakra o hia wo no a ɔgye wo number no na ofro how many times a day me bisa wo no ofro say on say o te na se gya no ma ni wie ya o fire a wo wie ye no on so friend kra on fa after the crowd was say my busy hey enti sana hote Sompa 93.1 anope masem bisa no enti sana hote wanya me awie enti afei de me frɛ wo fon kora wo mfa
abawa wa wonim se bra no a wogigi ne sika no wompɛ no sɛ wonim sɛ wompɛ no enti wafɔ so brɛ ya mo akɔhan dan mo wawie Sompa 93.1. afɛdɛ wompɛ no nti dan no wopɛ sɛ wan edam anɔpɛ yi tɔfe nkɔmmɔ asɛm a meka ne sɛ enti saa na woteɛ wanyame awie sɛ bɛrima hyia wɔ baa na wasesa no to gu ataadeɛ mu bini sa saa de no mofɛ ne sɛ ne hips mboa okay ɛdɛ na hu ne din Oluma say we dey brofo body part. Brofo okay mate adi we usua na wo Oluma na no fe we be tell you ana waso bi mu Oluma ha ya kwa hey huna mani o me mai me mama fiao se bemma bi hunu oba hips se egu atade mu a na nani ka chiri musa oda wona 3.1. na moment a obebie sa skirt no so awie no wawie oni wawie di opɛ no ne nsa ka wie anopai oba bi tie me wajejai no ho ma obi ani no da wie nipa ne da wie no omfa ne nya hwe bɛma bi aspendi wo obi ho nipa ne ye biribi kyira no ma ne hunu sɛ ɔdɔ no 93.1. wahyɛ no bɔ sɛ wo de wachi oba bie ne ho a ɔsɛw hwɛ w'anima hwɛ wo hwena ɛsa w'anima ntam me hunu wano kora na bibi ya ayɛ me na wo nanso ade ne wakume hwɛ wo kon sɛ de asi atwitwa me da wo ho da yɛ nko ana me so na sɛ me te flower de ma wo an say it ya tetefo the flower dey atwam an say flower atwam on and the pizza no ne ade na wo so ene mo ne what to am mo nsa ko a sa yo ye de say ja tete no flower ne yete okay mate ya da mo ase yate ya da mo ase para busuafo de mpesa me kana no pay say enti sa na wote wadada me nyame awie sɛdeɛ amon adada ne nua bata ma anya no awie a ɔne no da wie ye no afei de wapam no asi abɔnten sɛ go me ho asɛpa me awie Sompa 93.1. anobai emu oya mami fa wentwam also person ko police memboa so onya so ya obeko de keka ho ni bi ede migration ni na nom ni na sefo hwe yase na de agise ufa obi so gise otua sika anopai hwe nipa no a wode wo wura kora hye no mu a woni ni dada time a na ose just what you have 5,000 Ghana cedis and now what you have 10,000 Ghana cedis no she said the na osi for number of times wa no ofre wo ho na send you message wo ho na copy ade bi from information bi a wanya every baby a person okono na de atom bi kura ho na wate WhatsApp group na de mu nyina wo ho na mugi mu information free. Would the message to who no about reply 3.1. I know what you can we at saying. Offer an offer.
the be your mouth stories. First, on na fremo. On na the message beto group num. And I want to see. Kwasi for yesi sana nipa bitie. So here on chain bibia. Obejai no nyina dia maw. Sompa 93.1. Na ninsa so de kromu wi a na wayi wama. Sana tie. Adwuma bebremu sana tie. Time wa. Hwa. Asebwe ma Mary, ma menka. Etoda obi a obehunu se waye yie bia no enye ono nko amode mo. Enye ono nko amode mo. Sompa 93.1. Edro time wa o hye adwuma no ase a enipa wono won be hye ase ono won be fa adwene no ebe kakra kora no nye ono won ne fa adwene. Sana motie. Ona sana otie. Manager, sana wotie. Tamu adwuma no hye ase no. Na woni nkrofo bi na tena se fa adwene. Ene wo ye manager nti. Kasa honkra mfi wo mo. Sompa 93.1. Ma ekoso. Eto da kura obi na kofa obi di ni ba adwuma mu. Hwe tamu na opa adwuma no wo ho no. Hwe course ana ofre wo. Number of course wa na wunya na a day free ni pakro ho. Akosi say o mi guso me ya ho adwuma e bi kura na nkanya de se CEO beti ase se ni pakro be fa no but ese se wunya daje kire CEO de nti a ese se ni pakro ye fa no course abaye no wo ho ensem a wo beka se de be ye beto CEO trim ma Mary wonya fa no wi a udi agrokro obeyi wa firi ho enti sana otie ene de wonya nia wo pa firi mi ho awie babi adimi abegina no afede manum kasa kora ye wahi enso na wonim na fa adwene enye suban pa Sompa 93.1. Amifa we ntwa to na memra me mpanyimfo ho. Hwe? Amama mu ofie. Onwa asetena na oyerete. De bia wuofu waka wani masiso. On kasa no ho. Okasa wo ho no watwa no poa. But I know pe match ya fade. Onza wo kwa adwuma wo kra no. 3.1. Na wo kwa wo kra no. Me bisa wo. Kire se. Aba utiri mu asane ase wo ba bi nti. What for so ne wo yire ye fine because of say open no ne nada. Oni ne da wie ye no. Ade cha no po bisa wase wo fi no. Chese wanya de opa wie. Sana akosi. Ebra na woni wudi hia. Sompa 93.1. Da bia me kam se first na wo shampabo blacker. No wabo bet brown. O yire na ka kire wo se da bi. Yenya ni saa. Wo shampabo blacker. Bobet black. So wo shampabo brown a. O bet na manye brown. Enne why cratchy. Utimi botai. Enne wo hu dressing. Sompa 93.1. Oba no aso mu ama na wonya baabie gina.
ɛna nyɛ wɔn ne kora ne fa adwene nti saa na bra woteɛ nti deɛ woyɛ yi ɛbɛboa wo ɛnyɛ suban pa o sɛ wohia biribi firi wo yere nkyɛn na wohia biribi firi wo kunu nkyɛn deɛ a wone ne yɛ fine wonya deɛ wobɛnya awie a wawie sogya brante a opa baba wa bi awi ne nti hwɛ sɛ deɛ wokorɔkorɔ no hwɛ sɛ deɛ wosi frɛ no hwɛ adagye a wowɔ de ma no hwɛ wokɔkuro mu a fɔ so a wofɔ so sɛ wobɛtɔ biribi di abrɛ no mode asɛm a meka no bra no pa a ɔpɛ wawe wo nti ɛbena da Thursday wobɛtɔ adeɛ de abrɛ wo wodeɛ nyame yɛ adom a study pa after on so I have say no chat because Tuesday coming Thursday 14th a man me catch them yet one mon chat here that o enye free na ekɔ na mbɛhyɛ ase achate ye ye man ntena wa kopem time 14th betwam wo pɛ sɛ o chat ya no wa chat na nye dadaada wo frɛ me akyɛ wone me chat ya che ena free na ekoi wo bɛhyɛ ase dear good morning how are you me ba cho enye good morning bia don't call me dear I go back 3 months 4 months ni what test me da na one say free na ekoko si Tuesday eye Thursday nti what shall see person wone me chat me boa now there my bra no Thursday won fa umpie obeba no waye ofumfram wonya wie a wawie eji abusuafo an pai anwumre ya wutie mi asɛm a meka kyerɛ wɔ tɔfin kɔmɔn ho ne sɛ ɛyɛ saa na wotie sɛ wohia biribi firi mi hɔ de a wode akorɔkorɔ woma me hunu sɛ meyɛ part of you but nnɛ wonya deɛ wobɛnya awie nti womfa me nyɛ hwee upa na woni mi di nkomo upa ana ade a wo ye opesa wo ka kire me ba first ne de me no na etena se ye no na etena se afa adwene ba ma me no na etena se edi awade no ho nkomo ba ne de wanya ba bi agina onfa ma samo nya hwe osusu sam fa so obi ani mi so biem fisa de ohwehwe wono me hono onsa kan wi anope sa suban we bi tiwmu a me sretwe di ampon kwa me basa yi adom se eye suban bone a ekum ni pakra jai enye se wo pese wo ye biribi a wo be wisu nipa na unyenya ade kro wi a no wadampo nipa kro no eye suban bone jai enye wo yo ba na wutie mi a jai enye eba bebre nam wonso ma wo hie kununum ema nam wonso wo hire kunun ne kra no wa masa nipa kro no o ma be ye o matamfo enso tama na wani disabra no achi no wadamfo ya na wo ye ya na kabima mi o efa wie no ho de ode ye no anopai 3.1 saminu na bre ya mami ni uni wate na de wapoto ama na fie no onchiri se wodi bom ensa ye de hyenku mu no ensa kro no an ye de tinku ni bia ye de sra anopai se wonya nia opa firi obi ho awie tini pakro no hu hia obi mu a ebetima ye o maame betima ye wukunu betima ye o papa
betima ye unua ba ebetima ye wadwuma ebetima ye bibiara anopai awie anwumrei awrade enka ho mami wiewe ansa na mpanyimfo abam extra comfort limited omada roma the extra comfort foam abadwa so na busiafo de nti ame kamfo we di akere on se we eye yankasa ne eye no Ghana ha ne ba extra comforter minim CEO no meni na kotena meni workers a wono omu yi adwuma ene ne branding se de city abusiafo hwe ma menka no kora kire o etoda brand bia yenim dada ni yadwene ni yenim ewo so pa ma menka no kora kire o extra comfort foam de oda so a say moto na omo wo sizes queen size wo ho king size wo ho double wo ho single wo ho student mattress wo ho bibia no sizes ni nyina no low density ni high density ni nyina no extra comfort foams ye wo bi ye wo atwema afrancho ye benfo ase e ho na company no wo but Ghana ha ba bia wutie mi free bia no ya to bia pete number mienu amede be ma wano pay no frɛ ona na ka kye ni sɛ Tofiakwa se me mfrɛ mo na mo nkyerɛ me ba bia menya bi ato 0242 810 0242 810 705 0203 0203 868 868 664 from na oni womo ento kese kama me ba chaw ensuo de opese wono ma eye Z mineral water ba bi efiri no efiri obibini black man Z de adi twatu ABC the letters kra no Z de twato nti se ye kan Z bi ni akiri eno ano no asam na waka na so panyi wa wie kan nti ensuo a wonum a ebu da ho na ye krogin obi wo ho ni nsuo ya mfa nhye fridge mu ansa na wanom a untimi nom da bazet entisa na onom a adanse e wo Z mineral water achi no abusuafo nipa bebre anom anya ayaresa because nsuo efa nkwa ho me ba cho opedodo to a ye wo brukutu junction brema asam na making bomodin se obefra yen 0208 183 018 0208 183 018 and 0244 462 0294 bomodin na frey na yentwetwe enkomo kama memra so panyi ona me nhyase aso panyi Tofi mamintio anopai Tofi bidase last week kuma me ya announcement bi na say nipa no nyama bi o ha me nya ye na omo head antimasie yi na me say owura no a ye hwehwe no no na ne din de Kwadwo Frimpong a ofiri kwawu aduamwa ya 1975 to 77 mu ho no na wo ye adwuma wo tema campaign a friend no GPMC okay nti wono no de wanyini hwe asa abre no kwa na wo be 25 mu ho ba bia na kese okode nim kakra be ko 70 na 60 plus emu ho tema committee 4 ho na wo tie chiri na otuko nkan ba bia na o maame ne opapatie na wone ababa wa bia na efre no adwoa na chirewa ehia isa abre no ma omudi mpaso groma ya funufiri mu bai ogitum na nso achire no baba wa no tu hoko ni krumu ana ye bekwai nti wanya kwan ne no nhia bio abofra na nyini wo mfie be saduanan num ne achire ya bibi nti nka abrantie no hunu papa no a nka abeboa no pa okay eno na ye kan sese ko wadua amoafo etie ye ne a omonye emwa
say busuani ana obi a onim obi o te saa menye mo na afi yente ura no alo fa yon sa mesre I want for me go my juma no pay a man am ni mo move a number so me for zero opposite of the we he dey just say is over me free na ekwa chat kra na ensem aye dudu hey guess na you who as of you my meeting okay Tofi me da say ena de odi aban so ye kasa bi a obi a hu wom na ehia se yedi ho nkomo tora na se Tofi ne ma ti sei no se ye kan sa se wo nhye da hunu dia wo de wo waye bi obi pen yes na de nkofo de aye no wan hwe a obekai awarefo brebia omutai hia sa awarefo a Tofi ya na baako nsam yese na baako okay and time koba say munyina ayepe be kono munyina ayepe se munyina sabi omu nsam ni bia na se omu nsam wo bi ntanya sa abehwe na baako wo bi se na baako na odofoforo no ya na ntiase ne ho paama bi owo bi ni tumi nya opese obeboa ne oni bi no na wabo ne dwetiri apadwuma bi ama na ye sisi ya sha brabo asie a tisi de ka ma me nkoji loan na me mfa ma ho misika bi da ho ma me mfa ma ho me ma me de sika bi agya me ma me mfa ma ho abusua sika bi wo me nchen ma me mfa ma ho sika bi anka me de koto plot ma me mfa ma ho ma top plot bi kwa da ma me nkoton na me mfa ma ho na fa pe bibi e man taye pa na e man na taye man taye okay e ma de masa okay enti se nipa no free na koma mu nyina se odonti daachi nti se obeso mi mu nti wonya mobo nti ma me mfa ma de sombo sa ma na fa sha abrabase na onso nsam nyedura Tofi wa nkomwe na me gina so atu saafo na omo akai se eye omo dofo nom na ehye wo mu dwetiri bo wo mu dwetiri se omo mo remfi se eye de na nka obi bu hokra e ma okogie anim guase wo baabi bi koje besia obi koton fie japade bibi na ode bre wo se sum Tofi ade a ya ne se dodo no ansam ye duru pe yere fi onchi Tofi nka ne yure fi keke kra nka enhye dan ha dwuno na beti ahyase ye tenten na onfani pano nya hwi bio Tofi etumi kwa akodu se de ya boa no tumi wure fi ne ho tumi ka kire ne oboa no se me ba wa bra bobu na den na manya den na wa ya ama me wa kan tra but Tofi bi 100 cedis ni pano ko fa de bo no dwe 3 sa abre no eno ne wa kurakura mu a otumi de ko Dubai eba but on kai bio so wo yi wadwen se wona na e kana ko kai ne se me na me kwaji we ma wo de ha se obeka kire wo se kana se si ho na me ntua on kai bio na e subaya ba ko se Tofi ye twen ho free ho ne eto so a me ka ho asem ye Tofi ni papi na kwan tu kwan kwa abuchi kodru ho na omukra ebo ano de ne koye no na nkese se oba bu ho aye se ye be fa wa nso kofa unua nso be fa we ba koya na bi wo ho a yonku bisani no si ne tie gin tu mu pa na eyere na ekunu na ojai bibia ye be fa sa nipa no se omra na nchen Tofi omkodru ho wi a na omapo obi abefa obi de ne kwa abrochi ama wanya asema ma ne ba bia wada edin de obefa no kwa abrochi na ne ono nso ne nema ye yama na otumi toto ne nsa kɔ ba bia aba no onkai kura se brebi no wo ehenhe kura ase brebi no tikuma se ye adwuma we na de wo di edin plane ticket even passport kura no se jai ne se onfa ne sika nya na nka wonya obi na okum ne ho bu na ni gu nipa bi emu aso na opawo se aminya bibia nto na mra mefa di pass mesin fa ne nko bado kodru ha wonya bibi kura wonya adwuma ya yitua ne ka koba no ne ade no Tofi on kai ne biu dabi bo ho kwa na bibia be to se nipa na ma bi ya emu
ana abayama ne ana asam dindin bi abeto nipa no a ontumi nkoma bio but oto na ni ba bia wo hunu saafo no mu bia ya wa wonim se wa spending nipa koro ho pa but on kai ubi na tofe ede awere ho kese pa ma nipa bi no mu asa wan hwe yi a obeka wano aduru awu saa kasare na kanfo ofre ni boni aye okay boni aye yeah ena shadi nwimbi a woto ye wo say maame ayi ne ntoma aton de atua school fees ma baba wanya bi na edi apefra say maame ho atete yeah nso mfa no nya hwe to fi say saa ne ma no say nyame anye nipa no a wo ye saa de na adom na antumi amfiri ni trimu amfiri ampia they are hokra bi wu omo wuda na wanhwe nso a wantumi an control ho a wobedome nipa na na se wonya ne bone a wobeka won kana nka wase atia bafoma be yese de na wote kane no boni aye ofisi obi de ye wa asini bibia na ne chen so pa kase wo kurum ha e wa ahemfie boni aye pa saa na wotie ya woken ne kase pa wa ahemfie tofe kurum ha so obi pehine dia ni process ne tenten hwe tofi gise abusua no kra ade no asimu no a ye pass out na obetumi aye no panyin bi ne behwe abusua num anuafo num o behwe na niwa ama no obi e piribi yeah tade to a na papa de ne ho agimu akasa binom sori anaju no mienu e convince ni nua ba bi ho kodo omo kasa hyehyebo wo de apene so ma nmra oba me ne be kasa na asase ne de afa ha de no kra ontwama obene no akasa ma na ate ase fa obeye bibi obetumi bia kwan hemfo ho kodidi nkomo kotuawi kofa ha ne ye kye transe wo koduru ha kan sei kasa sei enye obeye de obetumi bia de na ba mana na be swai na koda ase wi a not nasia Sompa 93.1 afei na wahu so abedi hene tofi utira nye ya sa papa no ade a ye friend se fisa se ba ko pe kura wutwa ton no ka wontwa bi ma papa na papa no fan kai se ebiri won na so na asene de bi di ade onva ho on kai bi nya akonya na de awi on kai bi okura o ye den chese na tofi se papa ye na adwen se one ne ko asam a wo be ka kire no no anhwa wo duti be bodem obedi hene you say nipa pi penasom no so wo feel so wani nyi ha akwai wani nyi ha akọ because dodo no a pena ne nchen kura ba be ne no atena se afa adwena na ase be ye no se wo hene na enso nipa dodo no a ye saada ho no ma hwe ase e hye ase efiri so obi a waso mu pa pagya wa firi mfuturu mu e de wakoduru ba bi no so wa amma saade na nipa no ye na nsom obo a wa hwe ase eho ne firi pa so obi aso mu adwuma mu ba bi a wonnim kwan e fa so aye kotogo kwan so wonnim kwan e fa so aye ko China kwan so business odo na wo ye won kakran na odi di na chi ene ne wahunu se ne yesi ko kwan so ko fa ne ma ba the customers kura no ene wa fa kira wonachi saa eje customers ni free ni nsam pesa wo bre no ase mena wato ne nsa ba bia wo hunu hwe na Tofia ade a ekoso wo kuro yi se na wo kan esese enipa ye nipa ya appreciate nipa omaso ye mudi ya free ba bia koduru ba bi na aya na nya ye nko a ye si afoforo omo wachire no kwan ye ne ye dance asu no adi no se ye be ma ware mu a se ye oba ware mu a okohia next person bia ono ntamuti no okohia obi foforo a sa temane odo no a ye nyade ma obi se ekura me a memfa mana na megidi se daacho no so be so bi mu no efiri ni mu fi ekum ahoforo a ye wachire ne ba nti ye momoden na ye sua sa ade no se payefo asi dua ahoma na dua so no hunu soro ti se obi so obati hunu dwom a enyini boni aye asopanyi me da CP me nkoma amere so but me nka o se eye mizo food drinks na yesanso mizo mango ma amere de ono ba bia nka wadui no sa nema we kan ni nye ho nanso obi sa na obeka kire o se onom a
ehia fridge mu ansa na wano mu ne packaging na nkasa ene niema vitamins ahodo ne niema egumu no ho abusiafo efe na ede eye kama 0246270221 0246270221 ofra se Tofiakwa se memfro hwe mu a moton drinks ne suo ni that kind of ayi ni nyina no ba cha omo metu bi nko abato woto so wunya mfaso obi obet ene kra de wedding ni party ahodo a ekoso ni ayi ahodo ekoso nyina no eye mizo na manfo de ye ya mehu bi wo ho a na che say yi na nye current me pa cha sabi atitru kura o mo ba no eno na sese wo so de serve wo mo na wo say wo de serve no wie no wo kwa wo be say yes wa me bon san ngu mizo ene ye de ye adwuma na wo ye mre kakra mema no so ho na wo de 5G no awo no ha na 5G no ma no mema no mo eboaw watinka because niema na keka ho ma 5G no eye kama no ni nyina no mape mema pe jensen no say mema ye dia so ho grapes no ni nyina keka ho kama bibia de na kwan mu guarana no ankasa no ma mere be ka che o say mema hia e ma so hia green tea no eno so wona dwuma eye mesrew ni nyina no 0246270221 se kwa de o mamponten ni mampon area ho na oba 21st clinic anim ho a container no esi ho no ebi wo ho chaw manager dan ene na busuafo no ho de opetu bia no ombenya bi e wo ho wi a na waje aperitivo no enso de awo no aperitivo no eye toaketua bi na yentini mu no eyi mu fi nyina firi mu pa chaw helps na eboa usronko kwan so enu tie fa no aperitivo bitters me ba chaw alcohol nim nti asofo timi no menuanum kramofo timi no any 5G no nina no obia tumi no me pa cha number no 0246270221 ma Mary Bano announcement no so obi obi o person ma formation bia okay contact 0275 34 1919 0275 34 1919 pacho betimi afre and now afre 0244809641 what the pan number ma Mary ma mintio yo tofe e da se nyame nhyira na etieti efu nyina mojoso ene Christian women leaders members mutie ye nyame nhyira mo pa omo se menta mo omudi me kasa dry eti nyame nhyira mo ma Gladys nyame nhyira mo nyina ase mutie ye yewo ade bi wo nipa ho na mintimi hu senti a etisa na de enti a etisa no say yobonsam o say yedien yo yehia obi ahia nipa yehia ye nipa ye nyina ye was we need each other yehia obi a bibia obi ahia obi na ama ne ho atọ no ne bo ayede adwo nanso akodrum pempen so say enipa pese oyusu nipa ede ma ne ho etọ no na afei saa nipa no wato wadampo no yen kan sa waye no bola na wato na twene ba yen say ye wokasa bi say what goes around comes around enipa na wokwa wuhia wo mo no wudru soro wa eye den a wo besane o wo sane aba nso a saa nipa na na wo behia wo mo mpache wo tie ni ye pa saa nipa na wo kọ na wuhia no no a ebia wanfi no anasa wo bisa ne se se o kire wa saa nipa no wo sane a wo besa abe de abehia no enti esese ye hwe nipa yie sa yade ye friend be say selfish gain bibia wo ye bia wo pesa wo di obi ye na wo ni adwempa e wo nipa no ho na wo di nipa ne ye keke na afa wo yi nipa ne boni aye na afa wo ka nipa no ho asem to the extent say enipa no kura wo pesa wo say no kura why
I say why? There be the kajani sai. Obi di na damfo hu se na damfo. Ehia ebi a adwuma. Yeah. Na ode ahomo bro ne semane adwempa. Na said ya udi kaka wa hu boss no wakeka na damfo no abenya baabi ase. Obenya baabi se adwuma mu ono nka oni wo enye kama keke ye nyina ye adwuma apɛ yensa no adwuma but obe go to the extent say esese ose wo na ye di bi konro so na ye di bi ye ka binum so akiri nsembone na chese adan na wote saa adan na wote saa nipa so on baabi a waduro no ne mpempenso a waduru nti won kai se enam nipa bi so enema a wuduru saa ginabia no me de beba asofo asori dem tofe obi asori no na ohia ni papa ena abrantie bi wawie ne na wofo ahwe no university ama na wie no so odonyame adwuma ena wonso so penipa amia ye nyame adwuma ena wodi abrantie ya ye adwuma nkrofo tonsi oya ono waka omojisu nyina na wo nsa hyehyɛ obotom a wo relax wo akire ho ena mrantie de wo mo ne eni wo mo ahoɔden aya nene asɔre no agina ene asɔre ne gina ya watimi ama ne yonko abrantie na bi aba wo nkyɛn abɛkeka nsɛm ama wagye adi Mr. Fanda na ure fi sɛ saa abrantie ne ayeti sɛ omo epai ayi wo ka ho ayi fuyi wi fuyi omo ani ho hantwe omo de be paya emrantie pe ni ho hantwe omo de ewo wo nase a ye bre tonsa kese we kana we age so me che say ya na ne depa we just oya hey na sorry no wona mo nso ama wanya branches bebre wapam o mu nyina wa waste o time omo enne omo abrabo nianka obe di akira abo ne bra in the name of nyame adwuma koso anu asan dome o mo aka wa dome which means say bibia ni ho a wo se wo wan hye na se wo wantie no wa yese no wo kwa bibia ni wa osoma ebeye yie ede amawo adan na wote saa enti won kai ahyase no hwe yakotro asem a David a sak ede ne ye ehintasem anopai David group pempenso bi na still a obre no waso kodi Saul nsem to the extent say money bi be ha Saul na David abonyum ne nyum to ne sankuo yi a eja nyame de tete no nwura mu yi e ma wo David wo hu Saul hu saa ne pa no ade papa no e wo David mu e be fa no kotena wo nkyɛn ama se ba na wa boss asankuo na ho atɔ ekodru ba bi ma okon ba ye kakra bi eja David abofra ofefe kakra oje animonyam kakra bi o se adenti na David aje animonyam ema hoawa David echen wo Goliath tese edenti na ema hoawa yi David akum empempem ba Saul akum apem just that sha se time David ani na me de adofo no se woni obi nam na otrai wo de edi kan a wo hu a me pa cho ya atwe ho ai but to da ya na ye gi ye ho achinye some people are opportunists just say edru bra ohia wo de a obeye te se odowo o sha se nti wo hu se ade bi a odi kan ye no asem bi a odi kan kan nti wa hu se onyawa onyawo Saul try David kwan bebre so still na David otifie ho dwen say bia Saul eni be ba no ho so but se nyanyame na na wo David afa enka Saul to the sense afa na Daniel fidisun
so ya try wa na nya obon se ode nkomodie wanum asem komo a woni ni die no ode besum ufidie ababa wa bia obekọ akọfa na brewo obekamfo na ma wo no ode sum afidie Tofiya ne a group of women bi esia ne a bompa ya ye nyina ne ya ware aduru so na wonim sa ababa wa no sa abrantie bi a oba yakwam na unze mados na bema ba ko bepie mu ase obia fu se onyana so oye yi promising person obia fu se onya opa na onim ade oye nipa na ekeka ba me ho okeka ba me ho na no papa bi me hwese wa ba me fie emaba wa ye nyina na ye bom a ye boa ye ho so obia ye hwese obia benya eja bema bi asonum anopapa no aba me fie Mary ade pipa me hu afa ho Mary nyame asiraw fidi sum na America na bi ni o ye ma ye ni na ho asori ho wadamfo no odadaw ama wakwa akoto bema bi nsam na ya afidie the amount said the beya chorus leading na wo leading no echina na woni ho bio no ono na ehye ho ana papa no aba mi fie oba ye Mary wonim ade anyame yi kire me nyame yi a kire me se wo kunu wo South Africa 3.1 to me atwene ba bi to just say sabra South Africa say nya agro wo kunu wo South Africa na just say bi nipa bi wa around on be ba ho a just say nya hokra na wo be hwe wo be bo mu nyina ye dey atu agu de be hye mitirim say me kunu e wo South Africa na me say sakos se nyame yi a kire wa me ye nyame ba okay ko be di kan yi a kire me ansa enti me dia ba bi a medro nya South Africa asem o What's Mary? Any when ye mompa na so de ye mompa ye say ye South Africa ebeba say ye hiu ebeba let just all to me atwene kura na onim David Saul eye ya wanya no o say that's all de ne ba man aware ye de asu o say o ye no ye de o de asu na fidie na wanya na kuno sa amfa ne baba no so a obesa aton na ma Philistifo atamfo no na chese enye ono ne nsa na ye de ekun no sister bra ada na otisa wadamfo na wone ne na no nsa usunsum ne fidie anope sakra wadwen menya sa na wadamfo no who knows se enam ne so na ogie bi ebesa ba ma odaache enti yesre asofo adwuma mu mpanimfo namfo aya ne mo nam wo be fi wakoma mu ne wadamfo bia nante a wodwen adwempa ma no nanso ono no odwen wo ho adwen bone ehwehwe se wo be yi wa free sa position no no aba be hye sa position na adenti ne yete sa da bia me di twa to de me kan se nyame na obo ye ba ewiase no yese ye obibi se hyebre ana se nkrabia obia kra ni nyame no obia nyina ho enti adwuma mu ha ye wei no obia wode obeye ama niema akeka si animu na adwuma nakọ enti sa wo pri yi obi free ho a wo yi to free ho a wontimi wo be hye wa enye yie wo yi IBJ free wa de o ka no nya no na wo ka ba ye keka ni nyina si animu omo e wo newsroom omo e wo ha MCA omo ru krampo omo manimu o omo hye kire omo hye tokrom asamaba and so look at how useful they are enti nipa na ye wo wia so bia won nkrabia no na manyame adwuma edi mu na sipi eni ti jaya dwenbone no na de wo waduro no ma wo bonya dai ento wo yam ensum obi afidie emma nipa no onfiri ba bia owo no no ofiri ho a wankasa na wasum ho afidie bibia nkanam no so ebema ayeyie asiyie ama wo no na wo wabrabo akowie basa enti jaisa na saanye wo ba Mary me da sepa samo kan ni say emfa obi nye biribi na unsa card kro wi a wadampo no ne me fa e de free mu why na bola wow da bia semuntra minister mamintio yo ulma no pay me da se na osi entisana otie
Na Bronika say me say also be careful of your enemies once and your friends 1,000 times. Yeah. For a double crossing friend knows more evil. Also tamfono de ebre ba ko pese ena mo ni na ho e wo ne ho na mo mo matwa ho ahia om se om ye wadamfo no ebre apem ena mo ni na ho sankrofo no. Yeah. Because oyonko a oye kwahabra ha no ono ni mbone pa na bone asa dore no na asembi saye me there. I say great evil first comes in small doses. I say bone ye kese pa no eba e dey say o fedro nketen. Hwe papa anopai wadi nkomo pa na mibusa ababa wa bia wama abranchi bi anu ne ho nana bra bakwa kodrumi ho yanka se enti time na wo ye mepache wo no ana opese abranchi ndi kawa hye no se suban tantan we nana wo kwakọ dan adi nana wo ha nyame sa no enti ne ye be ware am wa be sore wo onsew no mo so sei we nana wo tete nyame wo mpaibo asesa no abra nipa beka senti saa na wote ne se na brabo na kwakodru mihu yanka anopa ye mi ani na ho na nye obi a oye odi wachi bia na ye o follower ye obi o ha odi wachi but onye o follower o ma me da se enye o follower bia na ye o fan ye obi o ha odi wachi se obeso na am ahwe ase obi nso di wachi se obehunu hu fort na odi atudwa anopa ye me ni na ho na mibusa be ma bi se enti eka na wo bo oba bi hu bebrebe no na wo sane bebrebe nyina no na ewe ya enti a Sompa 93.1. Madam Fubi catcher mo say there's no free lunch in the world. There is no free lunch in the world. Aso wo ba na catcher me o. Osi kofi se sebi mpanifo manimu a osi se wo pe wo ba na da ye na doye. Emma momu mani na ho. Na nya doye bia na ya doye papa. Adwene boni bi ta branche bia doye bi na oye ono echi. Timi busa o di we ya ndi. Bema betimi e di obachi for 20 years. Skirt ya opese o renti. Di we ya ndi. Nro ya na honto. Ne honto no. Enti ababa we na wo pene na da just once pe. And what follow no for 20 years. What send the life kwa? Such a nipano onya jidie ma obi da. Na adie bi brofu bi friend convince and persuade. Na obronika convince na. Also convince means to cause someone to believe firmly in something. Sompa 93.1. Also obi krokro wo anase obi defe wo amo wa gibibi adie na oka persuade na ha na yenhwe ne ye ye obibi wo ha betimi age adi but when tu ho anama anase wa anya no de wunya sem Yeah. but we no na ehu no persuade no say it means to induce someone to do something through reasoning or argument. Enti when ye a defense a nipa no eka gu asum amwa koye de opese wo ye no eho na bete wakoma no 93.1. eho ena wabambebu no papa lunch sema ye kan no sabe edi bimu a oma wade kurampo akọwie bi mu mpaso bede ne call lunch ye kodina sem bibi tachire. Na papa nipa na wo pa dwuma wo de hwe dwuma ye fa wi hwe se na wo si pachew hwe the number of times na wo walk to obi reception hey entina na wo benya dwuma na bebo dwe kankan we entina na wo ha CEO sa no enti sa dwe ne ahomaso we na wo de betena dwuma num entina na wo ha GM ne sa no we ye enti
adan na wama obi anu ne ho so wafa wadwuma na wonim sɛ nkurɔfoɔ chances ɛna wo sɛ no papa anɔpɛ see obi anu ne ho sɛ wafa obi adwuma because nipa ne pon so dwɛ afei ye hia wo so ba bedi dwuma yenhu nti anɔpɛ ye bɛsrɛ sɛ obroni ka asɛm sɛ nothing is more expensive than a missed opportunity hwɛ adeɛ bi a wo nsa aka no ɛyɛ akwanya bi ne wanya wo baabi a onyame de wakɔ duru bi no ɛyɛ opportunity bi na saa nipa yi mu ɔmo ba opportunity no ya na ayɛ ɔmo te sɛ awaache ahaban apanye edi wia o saa awaache ahaban no ɔmo na ma awaache ne yɛ kɔkɔɔ ewia na yi na to atwene saa nipa mu adane bi mu bɛdɛ ɛwɔ wiase hwɛ ɔna ade ne kyekyere aduane no oba ya no wade na to sumina so anɔpɛ nipa ma yɛ ni na hɔ na abra nipa bɛka sɛ enti saa na woteɛ na wo ma nipa anu ɔmo so ɔmo yɛ saa no ɛde nnome ɛna na ɛba so ɛwrade ɛnka yɛn ho anɔpɛ yi oluma me da ase oluma na de na anɔpɛ wo hwɛ me din saa sɛ me may mobbing what's a meti hodin saa deɛ wɔ nti nipa bebree so wɔ wiase sɛ ohia wo mmoade a kyerɛ sɛ bibia but onyanya wie a na saa deɛ wɔ mɛma bebree deɛ di maakyɛ ɛma bebree deɛ di mɛmakyɛ obi kura wɔ hɔ a ne nua nkasa ne nua no mu no baabi a wabɛduru no ɛyɛ wo nua no na sacrifice yɛ ma sika bi abusua no wɔ maame wɔ papa wɔ a yɛgyae obi ɛde yɛ wo sei ɛne wanya baabi agyina to kai wo nua ma kakra na ayɛ den saki bɛtoa so na owia me bia homa no tie aropɛi utie mi wo fie usu gu yam utimi kase saa na bra we na otie saa na sister we na otie hwa ho brasia wo de ba forma wa wo de ware no e de wo hwere si konso 0244809641 0244809641 frɛ producer sisi a uwo bribi a obi dia ye wo a wutimi trase kasa se pa na kwa we wote obegye bosia wo ho se di wo si bre no ho ase defe wo gi sika no wieye ene adana woni ne so manso 0244809641 ya Bolivia Enterprise akọ South Africa akọfa aduro a eye aduane ena aba me ka aduro eye aduane a Future Life Smart Foods oma kofa dia ba ye wo Kumasi Sofoli alignment ye ne multi home ena eye nhwani mu opposite multi home na he mame mu bo dia ni bi so nkyerɛw ye wo Future Life Zero ewo ho eno no de diabetes for no mutimi wi super sugar free ye wo Future Life Oat nti neno se obekeka oat ahodo ne nasefo no kopesa we bi ye san so wo Future Life Protein na eno no de obi o wo sickle cell mo aduane no na motabella no ho me maka bi adipan ma mere ma ye adwuma ho da o ma ye adwuma more than 1 year nti ma Olivia eni ni kunu o your classmate okay me ma me no ha woni eja na no kureni me pesa me kamfo sa nuane we de ma wo hwe ye nam we yare o na etoda obi wo ho a nipadua ne nye nipadua bia nso ne pa aduru nemo we de o de aye aduane nti ekura niam mienu odidi a wonya yaresa no brekro no ano na wo san so men for 0246 01 0550 0246 01 0550 and I say 0242
878 090 0242 878 090. But money now frɛ wo mo okay 0246 01 0150. Okay, 0246 01 0150. But money na frɛ future life for omo yɛ adwuma free dwada ekusi memenda anopa bia oduru hɔ a obenya bi na wadi. Saki bra say now tie odada for owawie okay we am person free no onu say Ofi komo so e Amnon. de nti wodi ama de oye nyina chi odada nua ba ne ne dawie ye oba ne nua ba ne nua be ma pai fen Absalom akwache no ku no ewie no me ka kire obi a se oye be ma odada oba se oye oba odada be ma se oye adamfo a odada adamfo epe bibia free no ho no se odadafo ewawie Tofi nim se emra akono no de dre amon e ka se akono de dre wa na se akono overdose na wo hunu de onye no ho no ne cousin afene Jonadab ene man se adwen no yeah ka che ne se o na o se obi san se na ada na wa bom se no se me condom ni aba akwa adwena say what is that we nye dwodwantwie ma bebrebe wo Israel bu akwa adwene nye what is that David ware ma nwotwe yeah nti Amon no ne maame no otoso mienu yeah na bra senka enye dwuma o kodi yema yeku na nanka Amon na David wa kobedi ade yeah ena ne cousin everyone say ni nua because ne papa eyire baako ne ba ene Absalom yeah aha Absalom nanka sanso ene Tama no mu free maame baako yeah nti ni direct sister nti e hye no pa ene ko wi ase ko wi no sa no so ho he nipa bebre nso so ha o mu hunu wo daache se ne tie o mo ba ho no ba mama futu se wo fa e do ko wi bone e be di hun komo Tofi komo so so ho enti gia oje Jonadab ne sajasi ne tumu a o tu ho anamo no ene be wi ni sa na wo se na IBJ kasem obema betimi adi oba chi mfie bebre oba don't be deceived the fact say bema no so obema wadi machia mfie nan me hunu say o serious eda ono obeda no ono da wie ya eno ano no wawieo de na open no nsa aka akono ye fe na last enye odo abi mema bebre ya akono ene dedere omo emo di machi but manso bebre so ho a bema ni di na chi kansem de che na oje mu ba no because onim say ensem abema na eka no enye da baako enye da mienu ebi bosome mfiensia ene ode ebi achi 10 years but the fact that bema no edi wachi no ache no nche say e odo no do onu wie no ano no oba no so be de onu say o se bema oba yi a wo open 777 onye wo type ye ka so onye wo type so o ti ase ye ka say enye ofufuo so nam no but enam say wo sika bi anasa wo bibi a oba na penti no odi wachi but won so wonya nhuni wa mo odo na fra wani nti wo ya ye odwodwonchie sɛ bi wo ya jimi be 10,000 ana how can I say 1 million what is society it is ka fra so wo ya ma odo na fra wani wo ya ma oba na sɛ na usugina wo na fra wani ama dua so wo dwe konkan no abafom nti oba na di wachi kakran onya de opɛwie a ho na obehu o level bohu smoothness level ebia na opɛdwe trebi e de ya na ade enti na odi wachi eni to mi enhwe mo me ni na ho in fact enne Tofi wabo nsam so nipa bebre wonoro akwa na pai
me hu Facebook no amanfo bebree kan wo say it has happened to me, it has happened to me. Now say omo so a omo ye victims pa no ye ma no. Yeah. The man na victims. It was naturally me man na adwin mood. Nti omo de adwin mood no the other man sa man like sa ko. Now the other to aso na ko me say odadafo bia wa wiye. Tofi the way fancy na ya ka me bre na fe etifo. But I was for yeah back course no so but yen hwe messages kakra ba. Okay. Now you must obey me aye adoma. Your course waka will say watch out the program be ba your friend way out. Yeah, way out. Way out. Tima mere mo a serious program. Now where dey a serious conference program nearby no. Your friend way out. ATTA we num dey ya sha se wo asujafo so. Ye peda bia ye ne asujafo bi hia conference kese. We sujani way out wa de be fa ho abrante na na trache ndi nti amon ware ye no ye be ma way out we be ma apese ababa wa no odo no way out ye be kire kwan obefa so niamo bebre Tofi program we dey ho me say yenwie sa program na afa sujafo bebre be ware. Yes way out yes. Share bebre atam omo pe kwan o pese omo fa so tactics ni nyina ye to ho ama. Na that be on wanya Apostle Paul Kofi Ajekum abetena se na Apostle Paul Kofi Ajekum esew ma mera betena se wo ya baba wa o ye krachi ni ba onim said ye suja sam sitie otena se wese na enei no ye boni din ane oye oba brane a way out kai sacho we ye be kire odi enti a eni se okoso a ye sujani simple so a ye sujani a kodu pempen so bi ye you be chew the konti I was a ufu sujadiem. Tete. Me oh okay sorry. Angasa na ye ka ho ase. Me na me di mutintima nti e da wo de to bo ase. To bo ase. Obia modi. Obia modi. I say and when you na na say you read me na abo an ho time pa. Ebe so atwene na control v. O say chia me da me mabusu ya nzo ankonya bia o. Obia nzo modi. Enti way out and there. Enti for number no a obefre a register because ye pese ye register ni hu domo a ye ne omo ebe kone nya nhihye de ma omo na in fact enipa phone wo ne ho no ama manya ne ntie say problem kitua bi aba ho ne but achakra na free ochina dumienu ekono ubetimi afresh sa number no ane ye de 0266 30 37 33 0266 30 37 33 ofra eno ane say o ka kire me say o ka kire no say me pa chew meba bi eno ane no na odi udi amayen meba bi sa ne ehunu ni padodo a ye ne mo ekwa akoye sa de no ati yenko he messages no na yenhwe saki yenko okay na kim I say God is good. God is good. And wisdom can come. So wow, nice program. Or the fire emojis be braba. And na kim say God is good. And wisdom can come say wise wow, nice program. Felix upon was say daching or hinin na kuju upon Pampena say watching live you at nana. Nimo Johnson also great show boss. General Tofiakwa. Bless up to Nimo Johnson we dey mampon no free. Oh okay. We musician. I see to nearby kwa. Okay. Or to jumpa. Nimo anopa mechi yes. All right. Nimo ye ciao pa macho ya frɛ wa ni nkomo. Felix upon was say good morning Tofiakwa. And Robert Ewunsi. And so the flowers on their brain. Yeah, that's it. Felix upon be was say please share the link. Kind one share. Wisdom can come baby was say Superman. Agana gifty. Also good morning Tofi and crew. I'm still watching from the church. Hey. But there's all that on your Facebook. Your teaching alone is something else. Bro Saki, God bless you for a wonderful revelation this morning. Gladys Jachiwa say good morning, Tofi, and your team. Gladys, you say good morning, everyone. Mame, I say Tofi, I love your program.
Nana Bafo, I say good morning to you all. I'm watching you live in the UK. In fact, Nana Bafo, I share some papa. In fact, your boy Abasu, I mean, shout. Also, you are doing a great job. Good job. Keep it up. I gonna give to you, Tofe. Today's topic is just for me. No, I say no auntie. My ya also say yeah. Same. One agana so ya adwin so no so na mu bi bra kwaku o say and Sir Cliff I do say also Thelma case was very serious and it's a great lesson for us today. Keep up the good work, Tofiakwa and your team. Good morning, as in Akromanek I say. I say good morning, my lovely people, live from Germany, more fire. And Victor Amma Kwaisal. I say Tofi, good morning. Today's topic goes to all black people in Africa, especially me. Thank you for your good work. Black people, okay. Pedro Wow Medina Cruz also watching live. Pedro Wow Medina Cruz also watching you live and clear inside Indianapolis, Kumasi town also Kesben Junction. It's Indianapolis and I say US and so town also here. Christopher Kojo Bwache also happy birthday to my baby mom Grace of Ajimango Fashion. Okay. In Dunka, I am free. Okay. Buampo, Michael, you have done a lot. God bless you very, very much. Greetings to greetings to you, Minister IBJ. I am Mebusem. Mebusem, watch out. Isaac Akromabi must say, I love this powerful show live from Germany. Mamea, good morning, Tofiakwa. I love your program. Okay. Abrantipan and J. Johnson. I say, I always listen to Sompa. May God bless you all. Agana, I say, keep up the good work. Mami give it no. Saki. Bra. Ma yemra ho man so kakra. Why? Okay. See we na see everything the kakra so there. Na just say pressure. Yeah, okay. Hello. Hello. Hey, ma ti say. Catch obi say sa no te. Hey, DNC. Mami ti o. Yes, yes. Online na munya kra o. Sorry. Otemenka. Okay, mami nti o. Me ba be ma ba ko na me. Aye boy bia. Na ma bi sia be me. Oda da me na wo. Be kwa me wo kwa na me kwa na me ni protein. Sia wo jan. No. Ma wo 1 month ni be me ya be ma no. Frana ne line ko. Enko. O blacklist. Ina o shia no. Ejuma se me di mi si le fanti. Ena me ba ku no. Ana be bobo. Teme pa na okachire wo a e ma o fall man no. O gi ni di yese. Ma shia be ma. Tofi na me mo ma be. But the fa ozi na no obeka. Ati mo obeka che wa obe ya da no ya da. Me go dey say you. Na me go say me. Oni mo wi na me say me. Me say dia me do. Me say me. Me ba cho sa be ma kro o on picture. Me want a picture. On a number. You want a number. Okay. Number ya odi afre we on. Oni producer ankasa. Na on yenya be ma no picture. Yenya ni din. Se on pe no ho asem a on frɛ wo. Na mo solve problem a wo ho. Anya sa ye de ni picture betu wiase nyina ma nipa hu se one wa wo. Na wadwane ya hwehwe ne ye hu no. Se otiemi a afutu a me de be ma no nti oni producer ankasa. Na phone number no ma ye se wa block wa ye de bi e frɛ no obefa. Na ye ntu no fo ompe ne ho asem a send ni picture, send ni number, any said ye wotie ma yen. Se when tia ye be kire ni se oso a ewiase nso eso e chen no. Okay, me da CP. Kwan be fa so na hwehwe na ma wono no.
Okay. 0551931931 0548931931. Homana swap bin si jano. Hello. Hello. Man ati saying. Na me aduma yo, na mo so e. Rade adum. O pesa o ka kire obi se sa na ote. Elias me dem nka se sa na ote. Ene ejayi. Ana odi ka no asem obe kansa David ho. Okay. Kuma so. Enti amama nso na nya tiwa hu mu pa. Na me de bia so Sompa na miti. Okay. Enti ana ju kokosi ayi nyina wona miti. Na me shira mo. Na me ka mo wanya mo dinu. Dan ma cho ma he di bua shia ma. Me friend wan so me nya no. Mate, o man you no pressure no so. Hey. Hello. Davi, patch off for na. Minim we die. Hello. Hello. Your call has been put on hold. Please wait. What bring and lies you pa? Hello. Hello. Man ati say. Chris Adumo. O pese o ka kire obi se nti sa na ote. Oh. Bidi me ka kire ni pa me ka kire me Christ am friend no. Isi bi onu kwa na obetuma recharge me and obetuma recharge me ni ebi. Okay. Na obi ama won sesi form no. Taja Kristo. Isi onu kwa na okumafo na okamafo. Na ya na nipa nim se saadi etu obi di obi a. Etu na sisa so wo obi a woni nipa no so ye oba na be ma adi hwamo ana ye be ma na oba adi hwamo no. So mo bi atwe to no man twene a e ma na ma wo mo no etu na sisa so enye se kimi mi yi etimi na firi ho enye sisa so wo mo so. Okay. Na mi tu e ma fo Eba, so what do the baby Jebe maybe Emma Mrs. Sifoma? The man, our him. Yeah, not how to be independent. Okay. They must so do babies says Sifoma. One man so what you know. Then she saw so the baby woman, yeah, not independent. Lura, Yami Oka, Medasi. Na independent bibi enfunu wasemi. That's it. Hello. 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 So when you're ready. Hello. Master Tofiakwa. Hey, aso papa bi. Master Tofiakwa mbacha sundwenka o. Hey, happy birthday in advance wati. Ebnada, wa oda. Wonderful. Aso nyanko for nchira wate. We dance aso. Okay. Also birthday no so. Ya omo ba beto gas stove ni gas cookers no omo wa chede o. Oh, ntina se Tuesday obi obeba ka adu ho bia so obeto ade no. Oto wie ya emu ano ade akofi akono a. Aha, ana obi ohonso a oto ovi na obesa nya gas cooker obekofi akono ano aso. Acho banana beba beto bi. Aso o was o catch obi say say now tie. Aso amena no kre ene mayedi na ompanyifo no so wise serious o team pa na fire ede no di krato no me yedi o se de o chechire ye na o de ba na esumbo maw na so be sani mu wie no on se ayewura de amaw on fa o kan mayedi se akono buku be na ya no hwem ba aso be wo iketu abi ho men kanem fremam ye bedin komo wachire wate yebedi nkomo na yede yi atoye na somdwa ba wate aso aso emre ni ntimi nua no ba so bi mo mo ntomra wa CP K adugas ovino no yanko hello DJ Tofiakwa amena MC Ronyo brafia mafio Mr. Mafio papa ai mafio pa na nsema ze ba no aya na no mu yodure ese be ba na mu yodure ni obegwafu nyina me ma honachi na mo tin de bonia ye no
wa kodoma nipa da seni anya na yerbe osande besie bi abo benyini bi man na wa yeye osan daminti wa san benyini nyira tehu bonie ye politicians ya o ba premier to afa ma ho a usu fufuru nyina etu nyina woka yanso on tu ya tena se wona o ka se o asemfofo enti meka bonie o nipa hisu a o ka he ho na se nyankopon de nsa ka wa na efidam sunum enso dam na o wi azuza dam bonie no o si mo ti biara e be for re enti maka wase ekoti madawo bogofo nyina ase na mepam no na ba studio me yezi ate na se be ba e kra me sra me mate okay MC no me nua no aha nye nua keke oye nua brebo hello Dad. Good morning my dear Dan na pa ko ni diga line mu na ho hello da what's the day me see me no be I was saying that my title of what last month only 1 year I sent me thousands of sending in a channel court because I know that's one fact. When the picture of this year, this is a no in my friend on team. But since Canada, I'm to be to Canada. Why? You can understand the thing, or by the seal that. Nayankoba. Are they not all toddy and free no? I thought the man I had the man I know today. Namana blame. I'm sending this man. Last night, the general is simply my own first and brain. I'm not finding any blaming. My son knows some of them never said, no, I can't me. The video and for some words and what happened. Maybe I Yanko Poya Doma T. And until I send penny pa, L4 honor. Nipan a pen who asem. Oh dear, Gamia Doma a free chineko. Braha, Ubaba Bemu, who can tank and no for you no more. For us and bed down, what? I said that. What no fine. Yo, Swami, Kumasi, Swami. Bruce, I'm run about to. I would also buy room hotel. And I be a Sompa or no. Why? Okay, me that say. Hello. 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 Are you might say? I'm here doing O person o catch you be say sa na o te obi aye obi bi o ho. Maybe is 1 week. 1 week ni. Acho ma oni so kakra ma me why oye wo dan ma me ntie o. Me no dey ma. Me dey go. Na dey obi to na see me ball 5 times. Me dey go the mama. Le kai no understand. Da o me dey often make my friend 20 times on the clinic. And she make us the business. No telling that. Acho nyawotre. O pesa o kire se be ma bi adi wachi a chenye sa. Aya ma woni so kakra ma me na mental voice ni. Good. Only and I'm offering me sending bra. Na me call. No, she me do something. You don't know what say. The niska. When this can what for the same day. Now. Na offer me behind the way. Let us see. You can tell we do it. No, so no to can me do it. Now what for me to say me. Obama me. I feel like when me do. She care take. Baby, me me buy. No blocking. O dada woni wa da wie. Baby. The next 2 years to me. Then someone is make sure me on transfer of some back. So I buy a oh sorry you can the whole next one I do they will not make the year. It's liquid in and do nothing. I say onya fire wo wie no. That day. Many one me bow. Ejina cha say o be say o kire say enani 1 week and I call in chen won o die. That the talk not for any bank for the family bank. Into many room na go na man account. Man that the bank any you are coming if you ah okay I feel matter just say o kwaye no oyiro say de amon ayire tama no. Wa ni no no ka say me bia me diska.
Nti mo no kwa no na adwene nti ɔne me bɛda abia wo nkyɛ sika no me ma wo also one penny me no na adwene saa ana am sika da me ma no sanse do ɛmo ne me no sika da me chi ni fi ho ana am sika da ɔma ni sika na me nko de ɔma ni sika na me nko na ɔkɔ yi ekoti sɛ me nje na me nko ade ekura wa ma bi na ho ama na mfa ya woni ni baabi an libido ekokoduru ye ne de ode fa ni tirim ise de chaza wo fra no kura wo mfa wa boki no whatsapp ade da ho no eze ka okoye na wo ma kwan no fa ya wo a baby nka baby the bear me zama fa na se na de nka wo ne me da na ko ja ne kala abla o ma ni tan no me ni hu se baby adu se na me woni tirim bisada me ema ni ni nyame adi hu afofi wo de wa block okra pe oba bi tran why okay hello hello Hello. Yes sir, good morning. Morning. Yana ti say Na me ado mo ko na ge. Arade ado ma no pe ma minti o sala tie. Tofiakwa no bala da wa sene le ku ya ngini na ya na ni sabe Tofiakwa no ya ni na zuni ni ya kadi amana o ka tsrani ava bibi ya zutie de kana ni kala na o de titini nana bibi kana so adam ipaa ya na boano mana ya dina ya chiki ni ni de bi na tempe kan kan platan ko kan kan na kibi sabe Tofiakwa ni obiti ya dia na me ya ko jeni ni pa na ya bi ya no so je dia dia na ya minti obende ya ni jani o dia kan me da sipi ma oni amre bi hello yes sir morning good morning senior mpacho meet you anopai and Fakye and go. Okay, ma woni so ma me why? Yo, Fakye na wa ma kwa me asari ankasa. Me se mo kaya na nyansa wo mpa. Wa nya botre na wotia ne na echi kakra. Na so onkasa wie ya. Wotia ne na echi kakra. Emergency ya ibintina e wo se opagya ne mu. Yo. Okay. Mate, me da se. Yanko. Hello. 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 Oba hima na ti say. Pacho na mo ko. Awrade adom. Anopai obi aye obi bia opese o ka sesa na ote. Ta mi anka tambo mi awunua. Mi na mi sima bia ko e no ndata na yesi mitse. The medical say if regret and then I'm not I know worry oh nyabotre beba da no ho kakra na online no emu na hokra me asem na ka bia ni ho aye she date what page woni kakra na kasa ma minti pefia de ye ise de ye ha me se mi an kasa me tiri bo e na ye ma dia ma na ye ne ya fra ma minti ba mi hu ni se mo janti no me ka te mi ja mi na e se ma ja la ke ni like en pa ti ni ya why o men pese na esini de bri en am me so me na dia ko e se tu e no ma ni su e no ye ni e ma wo be ware na mi so en na wo ya be ma ware ni na ansem na mi na ko na fam ade akomme ko me oh asem na eya me ya eya me ya ye modern ya ben pese me take mo wa ben me ba cho wo number ne say na twa to ba cho 992
992 ohun. But me nya abotre ma wakoma mra from why? Emoja anti sensu. Why? Okay, me da CP. Hello. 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 Oba hima ti say. Nyame adumo. My dear, Eddie no be the aye one into Cassa, say na nipa no, or tea. Mine abran saving and no. If I tell you, Mammy. What you meet you? Mine netting. No one need be. And I'm in now with you. Minion back on. Then I decamp back. Na sign him back. Nti me ko say me kwako me ko baya. Sai atakwa na na yesu. Wo tuwe free. Akọ hang dan foforo. Ahan ene ba ofra kotime. Oh. Musu no ma no buy na me say me ntia. The sana cheria me ko akotena be dia o si me di na me ko bu le kunani. Na me say fa me na me ba ni na ko bi. They were dining one of my police for the fan call police. The police station for San, a police from Hong Kong, and Nigeria. A combine on myself, and a police from California, Buddha, my public the band and then we are called. If they see our young radia, this is something about free burn in them. Not so much. Media, I don't think it's only women. If you be money thing, I'm so okay by then I'm so Meba, when I'm no say ni twato. Hello. When I'm na dia friend no say ni twato. What say? When number no a woni me di so nkomo yi no, wo wanka wo personal number no say ni twato. My number no 63 ni twato. 63 ni twato ohun. 63. Aha, me pacho number twa to armon kama mi minti na me kanche no 6335 any twa to 635 ni twa to good oma tro omo de obema asem penny pa for no why 635 and am say no omo de bema asem penny pa for no nti bra asem penny pa for no ho na omo medi wasem ma why Martin. Okay, me da CP. Me fa ofre for twato na me fa program mra na wie. Hello. Nti na me yeke no. Majwa. Nka onso. Okay. Pastor na mo ho ye de. Awrade adumo oba pa. Ye da na me ase. Tofi ni so adia obi aye mi a aye me ya pa me ka kire o mo ne bi ka makase ni pa ne se nti sa na o mo tie no. Enra Tofi electricity for the sun amotie. Imagine. Tofi me say enra me kwa sorry ye. Omudum light le ba no as a low current na ba Tofi o ma say me say electricity for sun amotie. Majwa. Tofi me say that say Tofi. Majwa. Kafra. Minyama ni na say. Kafra majwa sakra wa ye nkwan bi ni stew bi a. Just me was stew me won nyama be break se fridge. And na fridge bo ke ka 30 million. Electricity for sana moti ohun. Majwa he what? Tofi eya me ya o me tie nyina me susa. Anu majwa obi oba bi amakokwa ye ne ya. Tofi. This fridge wo bakwa akoye kra fridge wo ho ese na wo ye no fofora wo san ya. Enche da nsi ni dada mu se de ati o. Tofi eja for mama wusie na na free mobile. Kafra. Tofi. We de ke adu bebam. Why na nya sa de a okun we de wo nko ntimi nso a. Tofi. Kafra majwa. Kafra. Medase. Hey, asobani. Tofi. Yeko. 10 abo. Pacho 2 seconds na yenko. Obi a seconds. Binyamija etifo. Okay. Dey kan say. Ewi asnyame ma obi a hia obi. Yeah.
obotae soronko bi so obi ahia wo a ma ne nsansi fom bi kakra bi a waye bia no kai sa da achi bi obama ne hunu so mfa so ba Mary yeah nipa nti ne nipa ho yes nti oni obi ye bibia fa adwempa eto akire ye na emmoa nipa na nipa nso so intime mmoa mate minister aba de me kache nipa nyina ne se my no ma refuse you yeah my no ma refuse you Saki bro must say you can fool some people all the time and some people sometime but you cannot fool other people all the time okay what am I say they are not really saying what me see nipa bi mu de bia but and nipa bi nso so emre bi but what me see nipa nyina abre bia mate me ba cha o me fast da ema yima ono na eye production e de bra wi me kan yima yima no aboaje aboaje ne ka ho ono na sese Fakye show yi yima international obo ha ba bia obo eno da nchen a ura MC a ho a obakwa akoto yima ewo ho na doctor Silas enso ewo ho esoro ho eye aki omoada roma na e call life sabre die PK na eba abetoa so na ode enwum sronko ede amaye de me ka kire oni say awrade nyankopon enkan ho na onhwe so hwe ho yi na to ye nchem enenam pacho makrao